bɛfɛ no wankasa deɛ paa na ɔde bɛfɛ no Nana, adeɛ a mede bɛfɛ Nana Bosomtwa sɛ yɛde asɛm ato bedwa na duru no so na ɔrekyerɛ n'adwene wɔnim adamfoɔ wɔnim nua wɔnim wo biara wode nyɛ da ɔbɛka saa ade no ma mbɛfɛ Nana Bosomtwa okay megye di sɛ ɔhene ɛtom sɛ yi a nsɛm amammerɛ no amane bebree dɛn nti na sɛ ɔhene bi ɛkɔ akura a yɛbɛte no bi abosom bi atwam na wɔtwe mmienu atwam na wɔtwe mmiɛnsa atwam adɛn nti sɛ ɔhene kɔ akura a ɛdi kan no ɔhene wakɔ akura nanso ɔhene no nyɛ abusua no ne kuro no dea ɛwɔ deɛ ɛwɔ no bi sɛ iwura a ɔhyɛ n'ase ɛkɔyi n'asotire ansa ansa na hene koro a ɔhyɛ n'ase no ɛbɔ no yo yɛbɛkɔ yɛanamusifoɔ hɔ nana sɛ ɔbɛduam kakra ma me na menkɔ yɛanamusifoɔ hɔ ɛwɔ gɔɔ so na me nua kwaku bɛdi ako ɛwɔ ahoma no so ɛwɔ gɔɔ so na yɛntwetwe nkɔmmɔ kakra ɛmfa ho Seme yoba kunafoɔ Nana Ama Bosompra. Aw, oba ade ato nani. One ya papa Nana Akwasi Bosompra wo mamu enan. Oba kunafoɔ Nana Ama Bosompra no. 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 Nana Ama Bosompra no.
Nana ama bosompra no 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 Nana ama mo any wamanebo Awie ebusuafo nti yeni abema na yete ne nka no kwako bedi akon owo na wotwede di no ase ewo ho nom na wo chechire mu se de niema esi ekoso ewo ho wo kire se na no matankunya de wo mu nyina atena se obakunani watena se mahima atena se acting president penifo atena se akase otumfo na namusini ebeba na chese wo modin de ne aka no so atumi atwa so na yetwe enkomo de fa ho a na yebisa kwan a die ntia ohene bi efiri mu a na yetwen ansa na yaboso na yensa nko ye chibim na efefiri hobra adawroma sɛnea mekaeɛ no sɛdɛ sɛ sɛ ɔhene bi ewu a na ne wura ɔhyɛ no ase no yakɔsee no nsɛnsɛ ɔsideɛ no a ɔde no tena baabi no bonkum anaa nifa no ɔfiri mu a wontumi nsan ho nyɛ sɛ ɔhene koro a ɔhene bi a ɔbɛdi akonnwa ɔbɛsu akyerɛ ɔhene bi no anaa ne wura no ɛnyɛ kuro no deɛ bio okay ɛyɛ ne wura no ɛna ne deɛ okay sɛ mimi sɛ metire ɛyɛ de masane sɛmfie de masane memenyɛ kuro no deɛ bio yɛ ne wura santene ɛna ne deɛ nti biribi tumi a mema memabusuafoɔ ntumi ntena anka sɛ ɔmo pɛ yɛ de ɔmo pɛ okay yakɔbɔ me wura amaneɛ okay ntina ɛma yɛ kyɛ saa no okay nti wohwɛ sɛ deɛ ebititi a de ntina ma ebitimi hu saa ansana dana so ama yaboso anase yate nana bosompro idi kan ate sɛ okɔ ɛma no akɔ be interview fa ho sɛ onwu ye ɔte de na ma edru ba bia na ahemfo no yedi ewu tototo mo so sa sɛ akunyadie sɛ yewura santene waye ama akunyadie ayɛ fɛ na ayɛ den so nti wotie akunya no so na yɛ pebɔku nti bo nse bi wɔ akwankyerɛ na yɛ akɔkyerɛ sɛ mmɔ na wuto me bi atome mpiru no okay bi atome abra antesa so ebia ɔhene ne kɔ nanso na ntesa na ntesa sɛ ohun dodo wotie kɔ yɛ kora so bi te sɛ wotie wɔ yɛ a ɛbɛtɔ mfena mem okay nti ade a ɔmo de yɛ no wotie akunya so no na obi pɛ wokum ɔpɛ wadi wakunya okay and de bia ɔde unam nuro so nkontompo de yɛ ne korɛ de nyɛ ne korɛ ne yɛ twa ne de gu so ɛne nti na masa no ma na ɛde ɛba okay yɛhwɛ chidon fekuo no sabre oyi ne kɛseɛ ɛna atom sɛ ona wɔ ha no wogina wɔ mo nan mu a asɛmɛ na wobɛka asɛm a mpɛsɛ meka kyerɛ Ghana man santeman ɛne kɔɔso no sɛ yɛakɔ sɛm naa na ɛde yɛakɔ sɛm na yɛfa kwan yɛ so atu sɛ ɛyie ba na nipa bɔnefoɔ bi ɛdɛn ɛbɛm ɛbɛhyehyɛ mu nti twidɔmfoɔ no so ɛbɛma yɛni ɛdɛn ada hɔ na yɛatumi ade aboa kɔɔso nana botae bɛ na tɛ akyire sɛ nana kɔ akura wokɔ gɔɔ so a Valentine's Day yɛ ni yɛsɛ wobɛba dwom wobɛyɛ dwumadie biara fa tuntum
ihu kuro na hye tuntuma abrafo ne wode afei nso so ayie na wotweda ni nyina ya bra kopem se penifo no ankasa be makwan dey ti na sane ma we koso na wada roma ense koso okay so na kuro no ye ne dia okay something ade amano na edi na akwasi bo so mpra na wotweda na go bi so odi ne dia akwasi ba bi na we dia Sompra no no nana ama bo sompra no no nana ama bo sompra no no nana ama bo sompra no no kasi hu se kuro no ade ato ye okay ana hu se ade ato na sebe kuro hina wu o ma hina wu na wa she fufu na ade na mo na ko tire betira ebe ka se ye wode okura na okun ana ne nyina che tuntum dia se ne nyina na idi areho abo idi areho okay di na otu da na pedifo no band ye se obi anye bibia ne di enu omo ya di ombe ye bibia omi yi na otu da ne firoa ombe biem ama obi a twa ne di okay ye be ye no so a na ye be ne doctor ye no so a sa so na ede ebe ko so ana hwa ahemfie ono ma o ma tani akonwa no o ma butu akonwa no eno so da wo ma kire se do otu so no ni ho ndi ya de atwere ho ntina wo se ye dan no twere ho oh do otu so no wo di si osi a se de fanya si wo na na better na na so ya ze di butu e de dan ne hwe ese nti se a fan se bibia si na medwane ato ahemfie me bowura ho no mo a ya dan akonwa ho na meko obeko atim president so ya man here okay nti bia no so se akomu here nti akomu here nti funi wa apejafo ho akomu here na behwe mbenimfo ne nyina so okay eni ohima na adadia na idie yi omo hyase anopa omo akọ asori kakra ya omo guso a omo itutu niema na niema etumi akoso ho no niema be sa na wotwede di ase no ohene na wotwede di na se 40 days no etanhu ewa ase ohene kwa de wu a yanka na wotweda yakana hyehyeda adana ne yakọ hyehyẹ ne hu se emere wei ina de befiri baby okoye no aba ha adase ina de be kokura na wo hyehyẹ ne hyehyeda ni nyina ewia no de akoto yewura santo hini enim ana ohini bi o hye na se enim go so de o hye santo hini na se de ko tu nenim se yewura yetuna je yen hyehyeda no adase ne pese ni ko edin fi we ko hwe no ya le no edin be fi edase ne pese edin kokura yewura santo hini na so ma wa ansa na wanya tumi ansa na wade posters akabont na je se de yakọ na wotweda ya yihu no kudu ono ma be no miensem na ya hye date se ye be se na de ya nti doti yi no ho hyehyẹ David. oh okay Date bie ni ho abeba bonte ayo date bie ni ho na mi se de yakọ no obi ade de kwa se kotie de be sha ye yi ni ade David onye de entesa oh okay entesa date bie ni ho nti on akire be date on be ko pe ni wo dem on be ko pe ni wo dem no mapo no po no ma de ato ndi emen dru a acting president go so treasury council oni ohima abusua pani ni mpenfo no ma de abeto yen chidomfo ni mi akopɛ kwan na de ato yewura santi hinanim yewura makwan a ansa na okay date na tima baba oyo nana ohene bi ekura se ya asa ya na kopim se na chi be kura no ehun sem to so papa fi se wo hwe da ye bebo so se de usika adaduanan ye bekoso doti yie ansa na yie ankasa yie kwa de mitimi bi esimfie du na fe kwa na ye yi nana sa enhyehyɛ yi ase ne sei ya na wo dodo enwa sa onse obia sunu obia se aye be fi na yankose yewura undimi ahụ
ɛna ɔnyina yie no nso no ayɛ a abusua no nso mfa sika mma ɛyɛ traditional council One pay. ɛna ɔnyina nso bi a ɔte hɔ no onimu sɛ da sei na ɔbɛwu nti onimu sɛ bi a ɔpɛ sika kɔ no da to futuo nti sɛ mpanimfoɔ no pɛ abusua no so mu nyanyaeɛ a ɛna ma no ɛdɛ ɛwa no so sɛ owu ama ɔman na ɛsɛ yi traditional council no mpanimfoɔ na pɛ abusua de yɛ yie Fɛn ma ti ase. Sɛ de yana sɛ man ko pe bi mra, kono ni ko pe bi mra ni ade no. Ɛno de nim sa wɔ ha. Abusuafo nkomo twetwe na ne guso aye kɔ no. Na mmenkɔ na yenkɔ hwɛ videos kakra ɛwɔ eyiyo na se. Sɛ de AC kɔ so ɛwɔ hɔ no. Fo ni ko twɛ wisi hwɛ bi ɛwɔ Adumasa TV so. Na also hu sɛ de nneɛma AC kɔ. Ye no te akɔpem sɛ eyi no ebetu. Nti mo yenkɔ hwɛ videos ni bi na emma. Waha. Mrati hene nana kwa abrofo ne ba bedu enti efe nana kwa mbadu abrofo ne ba no mu nka badu o msi bedu ene ka ho samre nana yenya mbari ase nanom ebehia no ho sa no mu ka hye nana kwa mbadu dipa nana kwa mbadu so ba hene ono so ha Nana Kwame Buadu nyambe kire go so nyambe kire dikro ono eno no Nana ama bosompra no Nana ama bosompra no Nana ama bosompra no Fempon ono nso ewa ha twafo hene na entwi bema me ame de hye ono nso ewa ha enkoso hene nana ya obadu ohini nua nana kisi ono nso wa ha aduatwafo hene nana wusu owa ha afa won secretary so mbi dwuma so nkokra ewo nana bosompra na himfie honom eye obapani retadu fie ena afa Veronica Dako mini asafode bacho mbetimi atoaso amen Nyambe kire dikro ono en nana kofi buadu Achame eni de ni abrase kwaso ti nese yewra no ye wo hwe kire se go so mine akomo hene akomo jesi yelo adama achame ti nese yewra eni nana no enche na ayo management won ebechi aye Omosise na yeji no mama no maka bibia na ntweye one by 2000 Mese amania kwaso wo inu bia ne maame ne wo hima a wo cheko hima aduha wo hima fiti fete Come on.
Nana ama bosompra no no. Nana ama bosompra no no. Nana ama bosompra no no. Nana ama bosompra. Cities, 2,000 20 million. I shall be the mother and so swear. Mami fa kwa pro wine. No bia ba jibi. Mami sa wa ma tope. E no so kudue bienu. Ah sa wa Mary. Mo so ma na ta. Yes, mamma so Arewa about time Gafra Yako Eja. So Unsumu now the Babasa so never be free mu Ejawo Mamma Fia Sewa go so my hema about could do for and Unsumuatie and assembly one also so Ababa Bedru Hanum Asum Jimo Mame Efia Sewa go so my hema about time.
Yo. Mame afia sewa goso my hima wone sabi natena nkonya wono nso so ene omo som goso ena aba bebia ha wo batanya sabi ni nso no watie ne bada fom wo ya mame afia sewa ena semei wono nso so ene ne dom abeduru hanom chinie said asante amane ene amamre esitie chinie sie maame so areho ba obatan gafra yakọ eya se wonsuru mu na wo beba asase so ne bibe firi mu eja wo Paku. What's the come on here on the side? Yo. They say the Muku saw watching you. Wahoo. Yo, yeah, that's a pa. Yo, I wish I found to say now what you did, you know, is the echo, I would be in a slana, and what are you to pa? Ya nya sanketua ho ayebutu pa ahwe se de osi bo amane no defa na omo twen otumfo hia hene na chese omo hu se de omosi akọ entoaso no e de afa nti no na eniguso abusuafo ye hwe e wo hanom sei no na woni tua se bedie bia mu no e de ne a otutu na ni ti ni mebu won ma omutumi nkwati no na wo mo nye isan se yewura na kosi bosompra odan obi onene ho sa nti na wose anamusini ya ohene yi no omo twen na abetena sinti atwen mu no nguso omo wa ayiyo no so guso koso emo ahodo nkofo so no wa hyase a omo ede eba no na yemfa seda piesie mo yirikayiri yensa sabre ya nibira be ya to abeso nwini eno na ya bobo so nya bi na ono mo a
ache se ne metuma ko yi woni pedua mu di ama wo eye enubra eni enubra ya na edi aye ene eye pa aha mani enubra ya na ononom a eboa wo ni pedua no sanse enubra nti no onom na wani age wo no na esesa wo yade e woni pedua ni bo mo di ne pebi oba fo ase ko bia ahimfia onsa ebetumi akabi Big Solo Electrical Shoe in Kenya enyina e de mai nti so pe lightings ahodo bia wo bi hotel restaurant oye deco oye into deco beautify nya ade bibia na pe nkani ade a Big Solo ebetumi aboa friend 0241 7297 33 0241 7297 33 wonsabetumi akano na onkanya ho asem na wahwe e de amaw acoustic to so se obepama tade de amaw nti niema e fa tade ho die bomodin fa koma no ayefro ayie wedding baby bia pesa okono pesa oda so nkonkon ade a bomodin fa koma no bidju ne bo so e da fom boko adumasa okọ adumasa hene ahimfia wonsabetumi akano e ho ano wo koma de pa 055 303 7526 na just ono so to me aboa nana yegusua e wona wotweda yi mu a yehwe sele niema esiku anisa na obakurani sabe ne nia briye pa ne nia ta kokowa oyere prekopa no no so sine bibi o ne ma Ebikan no ni no ma na yako woni nkaye so obi be kwa na watla so ba no nkoma no okundi enyina ensi ebi kwa sama kwa no okuru kwa na oya no ko niska nkwa yewe so abatono so nti pasa na okranfo na omani abani ena enye obi hu se oman he na ewu ena oman he edomo bepa nyina efa beko na news ntimi so na o so ndie obesu pa adi ana okuku adi bi ko asi na wa hu na de ema papa bi so na mama no yako nne na amame bi wo hono mo a ema ene bekuni bi hu ana oh this idea amama bi ene ho ma this we are the chedianu edradie we ye ehiheda na yeni bi amama le wo ba kwani no edo okunu efri be kosa na ho yare no epefia enso be dan opesa ne keke emanu sisa nti we dia amane no bomu kura na hede ne mu pii se de na eyi na dot yi na ana sese ya ohini ni hono mi sese oba no nkunya so fo no mo yende yi sanse o han ko bona ko ma na di ne ma san na tie o ma be hwe ne ho sa nkunya so fo no na tie o kunu se eda ye be ye dot yi na yi e ho de no okunu ho bi de okunu ho sisi ya okunu ho nti se ede okunu wati wona so okunu aso de mo jira wa ba ti wanya nko and ada be be se for mo de ni se DBCS ni se o yin bi wu a ni nsie na na o de ne ko tom paso na o ti manya nko ma so ya na yende ise ne ko se ko ni se na ko be mo ni se ye ntrawo ne be di yo abusuafo mama yensa ntinsi eyi na se na yenhwe se de enyema esi eko ewo wo bosome da to so aduonu enson yi ema abusua na oba pani afia sewa ane gosman ne asanteman wono amu otumfo se etutu santehene na amu so mo mfanya ne dehie yi adaduanan enti wo hwedwumadi no Adumasa TV no subscribe no share dwumadi no Facebook Adumasa online all the social media handles wo benya dwumadi no nyina ho no live
somo or some strong Sanse Yanana Aquasibo Sompra Ayobia Sante Hene Ehuhian ye one Fanasant some Ediagro Baby a boss so Nanso and Nasia and one of my men we have a pay was here the Yarata was Suma Sante Ama boss of mine and so Sampa or Suma Sante Yanana Aquasibo Sompra I took for the Hene or no and na dedu anan ye ede amana ewo biaye empata yabo bebebe nyina eye tom ai bebochi apa ya nana apasi bosombra santi hene utumfuo we sei tutu ni betwa hene nana akwasi bosompra openima bosome wa fempene ne aduonu nan nim da toso dunsia Asantema Traditional Council tuna sebobo Asantema ho ene ebese kotofo hene se ono a ne betwa hene a wo ye boso man hene ato na Asante hene nso so ede enne ogefo bosome da toso aduonu enson yi ema abusua ne oba pani afiase wa ane gosman ne Asantema wono amu tumfo se edu Sante hene na mu so mo mfanya ne dehie adedi anan eti wo hedwumadi wo ba medu eye boss kro biare mu asei ene mutie ahomedi Facebook eye kokko ene tuntum all the social media handle na nano mo hyehyɛ ya wo do live ene se sabi soma obi biara in refita ana akande ko ya nana akwasebo sompra eye obi a Sante hene ehu hia niye won fana Sante sam eni agro baby a boss wo eka kokko enso entenasie bia ni won ma menwe papa yi wase da bia rata de bi to ana se bi biche bi bo a eye boss man ana kokko eni bi tie nana akwase bo sompra ai tu fo be hene ono enene na de duanan ye ede amana ewo biaye empata yabo bebebe nyina eye tom ai bebochi apa ya nana apasi bosompra sei ene mutie ahafo eye kokko ene tuntum aha sede na nana mo hyehyɛ ya wo modubu akwa mu no ene se sabi ma obi biara infrapita ana akade foforo eka kokko ene tuntum akan ni Asante amamre mu no odehie bi to ana sese bi biche bi bo a ana kokko ene behu na enye akade foforo biara enti ya nana akwasi bosompra na dadia nan openima bosome that also edu ensia ebese kotokwa hene no ojefo bosumi that also eduonu enson ana Sante hene otumfo se editu esiwo ede ama ebusia adehie a ewo goso ene nanahima efia sewa tiseme biaye biaya ya nana akwasi bosompra tumfo Sante hene betwa hene ye na bedua nan etu hedwumadi no ewo adwumasa subscribe hedwumadi no na se hedwumadi no so ema wonia ina bi enhwe nana akwasi bosompra na bedua nan no eya haya na 724 abo apata a wo beye amane ene amamre kwan so sade wono mfoni no so no kodua yi mu wo bewura mu a eye tum ene kokko akade popobia eni habiem eya na washa no so ede amaye Edmasa TV YouTube Facebook all the social media handles dedika ka show so benya dwumadi ni nyina ewo honum onyaso ene na na kwa de ono so pegos nyambeche ene na na bodi owa Nana Obatreboa Nana Sopano aha ono nso ewa ha mrati hene nana kwa abrofo ne ba edu
enti efe na kwam badu abrofo ba no monka badu o msi bedu ene ka ho samre na yenya mbawi ase nanom ebehia no ho sa no moka hye na kwam bedu dipa na kwam badu so bahni ono so ha na kwam buadu nyambe kire go so nyambe kire dikro ono eno no na kwam na frempon ono nso ewa ha twafo hene na entwi bema me ya me de hye ono nso ewa ha enkoso hene na ya obadu ohini nua na kisi ono nso wa ha abiatwafo hene na wusu o wa ha afa won secretary so mbi djuma so kokra ewo na bosomfa na himfie honom eye obapani retadu fie ena afa Veronica Dakon mini asafo de bacho mbetimi atoaso amen sabi ni sunu mo atie ne bata fomo ya mame afia sewa ya mame afia sewa na semei ono nso so ene ne dom abeduru hanom chinie sadi asante amane ene amamre esitie chinie sie mame so areho aba obatan gafra yakọ eya se unsuru mu na wo beba asase so ne bibe firi mu eja wo mame afia sewa gosuman hema oba kukudufo ane nsuru mu atie na semle yi wono nso so aba beduru hanom asumgie mu mame afia sewa gosu man hema obatan ya dia to nanie batan ya nsuru mu ato na sei wabon so aba apata ya bo bia ya bo ayede eye sebi ne ba no adeduana no wo be hu se bese ese ye mame ano ekire ni pra ato no obatan na semre yi wo dada no kakra no wo ba pani ne nsuru atie mame afia sewa goso man hima wone sabe na tena nkonya wono nso so ene wo som goso ena aba bebie wa ha wo batanya sabi ne nsuru mu atie ne bata fomo ya mame afia sewa ena semei wono nso so ene ne dom abeduru hanom chinie sadi asante amane ene amamre esitie chinie sie mame so areho aba obatan gafra yakọ eya se unsuru mu na wo beba asase so ne bibe firi mu eja wo mame afia sewa gosuman hema oba kukudufo ane unsuru mu atie na semle yi wono nso so aba beduru hanom asumgie mu mame afia sewa gosu man hema obatan ya dia to nanie batan ya nsuru mu ato na sei wabon so aba apata ya bo bia ya bo ayede eye sebi ne ba no adeduana no wo be hu se bese ese ye mame ano ekire ni pra ato no obatan na semre yi wo dada no kakra no wo ba pani ne nsuru atie mame afia sewa goso man hima wone sabe na tena nkonya wono nso so ene wo som goso ena aba bebie wa ha wo batanya sabi ne nsuru mu atie ne bata fomo ya mame afia sewa ena semei wono nso so ene ne dom abeduru hanom chinie sadi asante amane ene amamre esitie chinie sie mame so areho aba
obatan gafra yakọ eya se unsuru mu na wo beba asase so ne bibe firi mu eja wo ma me afia se wa goso man hema oba kukudufo ana nsuru mu ate na semle yi wono nso so aba bedru hanom asumgie mu ma me afia se wa goso man hema obatan ade ato nani bataya no nso mo atuo na sei wabonso aba apata yabo biaya yabo ayede sebi ne ba no adeduana no ubehu se bese ese ye maame ano ekire ni pra ato no obatan na semre botata no kakra no roba pani ne nso no atie maame afia sewa goso manhima wone sabe na tena nkonya wono nso so ene wo som goso ena aba bebie wa ha wo batanya sabi ne nso no moate ne bata fomo ya maame afia sewa ena semei wono nso so ene ne dom abeduru hanom chidie sadi asante amane ene amamre esitie chinie sie maame so areho ba obatan gafra yakọ eya se unsuru mu na wo beba asase so ne bibe firi mu eja wo ma me afia se wa goso man hema oba kukudufo ana nsuru mu ate na semle yi wono nso so aba bedru hanom ye be hunu yewura se be bru ne skia na mu ya wa ha na mo nche ne so se kotoko ni na skia na mu ba ete se ye wono sante hinu na mu na ba so otum foto obi se ongosi na nan ya ete se ye wono sante hinu na mu na ba enti eni biara ese se de ma ya saasi we ni wura eye kotoko hinu no se se de ma ne ba. It is said here, go so my two second could you mamma, or you know. I run and papa myself, could you mamma, Cocoa, we all know. Jenidia or the man, I was my man. The brave will ever said, what do we see? Saturday and the first idea, you know, a man or no, the matter of it. And then you will near, said your bruneski and them. Now, one channel to say, Sir, Cotoconina see a name bar. Ete se ye wono sante hinu na mu na ba so otum foto obi se ongosi na nan ya ete se ye wono sante hinu na mu na ba enti eni biara ese se de ma ya saasi we ni wura eye kotoko hene no se de ma ne ba ya hene it is said here go so my two se could you mamma o you know I run and papa myself could you mamma me Cocoa, we all know. Jenidia or the man, I was my man. The brave will ever said, what do we see? Saturday and the first idea, you know, a man or no, the matter of it. And then you will near, said your bruneski and them. Now, one channel to say, Sir, Cotoconina see a name bar. It is said you will know something na mu na ba. So otum foto obi se ongosi na nan ya ete se ye wono sante hinu na mu na ba enti eni biara ese se de ma ya saasi we ni wura eye kotoko hene no ese se de ma ne ba ya hene it is said here go so my two se could you mamma o you know I run and papa myself could you mamma me Cocoa, we all know. Jenidia or the man, I was my man. The brave will ever said, what do we see? Saturday and the first idea, you know, a man or no, the matter of it. And then you will near, said your bruneski and them. Now, one channel to say, Sir, Cotoconina see a name bar. It is said you will know something hinu na mu na ba. So otum foto obi se ongosi na nan ya ete se ye wono sante hinu na mu na ba enti eni biara ese se de ma ya saasi we ni wura eye kotoko hene no ese se de ma ne ba ya hene it is said here go so my two se could you mamma o you know I run and papa myself could you mamma me Cocoa master study the media no so e amayen o hwe yen go on Facebook e wo e Edumasa online ana all the social media Twitter so Edumasa TV, Facebook Edumasa online, YouTube Edumasa TV
ɛna afei TikTok Adwumasa TV enti wohɛ dwumadie no subscribe dwumadie no ɛma wonua ɛnya de nhyɛ enti wohɛ ɛnwom a ɛbɔ wɔ ha na ɛkyerɛ sɛ bitie kɛseɛ ato bɔɔso man ɛne santehene enti ɛbɛserɛ baabi biara wohwɛ yɛ firi no na wahyɛ ne nso sɛ wobɛ subscribe dwumadie no yɛdi kan na wahyɛ ama wonua ɛnso so ɛnyɛ de ahwɛ enti yɛna no akɔte bosompra santehene ne bɛtwa hene ne bɛtwa foɔ hene ɛno no santehene ɔtumfoɔ sɛ fio yɛ ɔma ne nsa kana no ɛna ɛda fam hɔ no biayɛ yi ɛyɛ biayɛ a yɛna nanom agye brɛ ate nkonya sɛ wɔde baabɛyɛ yɛna na akɔte bosompra santehene ɔtumfoɔ ɔtwɛ tuo bɛtwa foɔ hene no a so my hene I have a course so and then Adwumasa TV do ababa bi nana ama bosompra no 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 Mami fa kwa pro wine no bia ba jibi mami sa wa ma tope eno so kudue mienu sa wa Mary so ba na Adamwe nanu krobofo omo gbo so kudue mi awon so domo e ba be chia da Adamwe nanu krobofo edromo e chia yebomo akwaba yo sabe na santi benu sanahene ononso ewa ha afei nana ata asumadu difahene ewa ha afei konyasofo hene nana kwa de ononso pegos nyambeche ehene nana bodi owa ha Nana Obatribua nana sompra no aha ono nso ewa ha mrati hene nana kwa abrofo ne ba edu edi efe nana kwa mbadu abrofo ne ba no mu nka badu o msi bedu ene ka ho samre nana yenya mbari ase nanom ebehia no ho sa no mu ka se nana kwa mbedu aha dipa nana kwa mbedu so ba ni ono so ha nana kwa mebuadu nyambe kire go so nyambe kire dikro ono eno no afen nana kwa na frempon ono nso ewa ha nana ama bosompra na adwuma yɛ foɔ ayɛ service aba bɛkua no ma wɔte a
kokora kaye sedie my na papa tika for ekede emo be wosra for petu boso my ma create no edom na nepia sewa sikapa woni bia ya kwanta my ma ana sebe wa yere ana ma bosompra na djuma ya fo etia na so na eka onwa kasa na ma bosompra sedie weselom eka sa no that's it bro that's it guy etwegu ewo goso ene yekọ ya yekọ ene musini kwako bedi akon ene wo moto nkra fi hono mo a omo de breye manya ka twose yesi nkonya kopem se ebetu enwumre no ene ebesore so na se de nkomo twetwen no esi koye no menya na na makwa akodom edumasa se fi edumasa hin ena ya sha ase eguso ane mpanifo kukudam atwetwe wuro ni apepia nkoma ne betwetwe nkomo nana yepeja yemu all this is chat. I did this a chat from the Ebusiano and the pressure cancer, no him, and the Ukraine, and the Emma, and then for now, a year passing so wouldn't so be Baby Camo, so none I didn't possess or Baby. To me says a costume, one for money, and to for one share. Nipa no ni papa ni nia ohwe ni su ene ne ban ene de o ya na wo se ni ate obija o ni mo adi ni lo ti me ma bo se ni nya nso ya na de ni se o tun fo betwa ni de doka nsefu ebe ps so ye no a ya no ni akiji se de da so de ya di so bia nana mankwa akodom ana otini kano nana yedasi abusuafo ibepeje yimu kakra na yeje nana kwan na yato so mpanyifo manya ka se mpanyifo bebre ha no mo a eno beto akomatwetwen no eso ti seme ohene yire nana ma bosompra na djuma ya fo edwe ha no mo wa mo baba man yako sanse ohene yire nana ma bosompra oye no no tuka ekuma ekuno okamubi seme wanyene na nama bosompra na juma ya fuo
Jafo hinna enchibema mi ame de hye ono nso ewa ha enkoso hene nana ya obadu ohene nua nana kisi ono nso wa ha abiatwafo hene nana wusu owa ha afa won secretary so mdi dwuma so nkokra ewo nana bosompra na himfie honom eye obapani retadu fie ena afa Veronica Dako mini asafodi bacho mbetimi atoaso amen Osunya mbechre dikro ono en nana kofi buedu Achame eni de ni abrase kwaso ti nese yewra no ye wo hwe se go so mine akomo hene akomo jesi yelo adama achame ti nese yewra eni nana no enche na ayo management won ebechia ye omosise na yedi no mama no maka bibia na enche one by 2000 Ghana cedis 2000 20 million asumjimo mame efia sewa goso maihema obata ya dia to nanie bata ya nso no wato na sei wabonso aba apata ya bo bia ya bo ayede sebi ne ba no adeduana no ubehu se bese ese ya mame ano ekire ni pra ato no obata jeli dia ode man na goso maihema no e breed we baba se what do we see satehene anano the first idea no e ma ono e ba preocupe enne ye behunu yewura se bi ebru na ski anamu e wa ha na monhye awusafo yegusoa ejinum ehwe sede the dia 9 no esi ko ewo go so na medikan ene na nama kwa akodom ya yesemfi edumasa ehene atwetwe enkomo e de afa ho igusoa ye ba na yesan so ene ya namusifo omatwamfonyi de akire ye frigo so sede eniema esi echegu amambre ni amanye titiru kwan omefa so efiti anopano no mutwegu ya deba omukọ asore afei ensefu ahodo twa ofi honom omuba awie betena se oba ekunani omunyina womoyibia ahwe ya de aba awie so empanifo esi asempumedwa ya meno kasei womo ehwe azadia 9 die no sede esi akwa eno ano muguso a womo edi na sabri so de toaso sede di kan no ene mpanifo na ewo ha ya breno do nyina no ene womo edi nkomobi afa ayiyoyi eho ohene ba kofi edu sei eyesemfi eduma sachidom hene na atrase kame ho nyema na kwaba na he odawa na ho te sei
Nana dia beni didi kan chidomfo mama yako monkafra nana yahwe na wotwe de dia na de dia nan yi edie mai hine mu na atom rekosa chidomfo ya mo nyina mo bom eso titiro ene mo chidomfo ye na mo edi Canada marofo ne beti ofo na semon da ko ye sanfi adumasa chido ye ka na otuda no ya na ye tan kan na otuda ye ka no enhihye sheda ebi se sabe betim egosum ema hin wi se abro na otu boko edi ndi ne se na otuda da ishia ye nhihye kon e befa so a ye be ye yi na obi ati ndi na ya na ishia sa na ana ibiru mutae no owu a na otu pepe ana ya no mutaishia ndi na nipa prano na otu da no na asantama mre mu no ye kan no nhihye da ndi go so man eye nhihye no sabe chidomfo enu na na okokuru no wuye no de ye wo kumase okokuru no asantuma okay na go so man no oye o man hin tiro na ase owo chidom o man hin efu ye wo ko menhia etoda ye kan say kumase nifa okay ana kumase bonkum se ka se kumase nifa ana na so kore mampon ne na da no ana ya ka se kumase bonkum so a takuni ansana ibia yaka asante mai bonkum ana asante mai nifa ndi ewo mienu yawo asante mai ana ewo kumase mai ndi sese no asante mai ho aka aya asante mai chidom ho aka ngo chidom bia ya chidom ndi se asante mai chidom ho aka kumase mai chidom eba ko kambo eno mi na be kambo no mo ake ama go so mai nti ki ero ade ko se ne ya nana fi se ohini etu mu se da wudi kaka no America kraba eni adia na ya hihye de mama ni amane kwan so tunso betwa hene no nti ensa no pa yehu bi se wo ho ni adia de na obeka bia kire tituru mabunu ensa ni adia de no omatomato mo kon wo betwa hene no ye go so ho ye me kan de ya futu eti se empelefo bugo se wonu sisi a oburu sisi ensa ya mu ye nyina ensa ani bi ensa na do so no wa jo yo se onu ma sisi mi isa onu mo sano dodo sisi mi a bro na bro sisi mi o bro ama utra ko sifo anti na pelefo se wonu sisi a oburu sisi nti ma emabunu ene nananum bi ene pelefo bi ma ne mema enyo ma dwen se na go so ma hene ewu sabe oye otunfo betwa hene ewu oti no ensa bebu nti bo no mo sisi so onu sisi a oboboro sisi ama wo wie ye be ye no gwase nti obi a be hwe no mu e wo ne nsa no yo nana yahwe nana kwesi bosompra wankasa de pa na odebe kan nana kwesi bosompra de wo de kan no se asantuman hia titi wayiye na hu se wa pege ni mu pe na ga ma hu se dwumadie no ai ba sha sha ko na wieye e se be ko na wieye a on na din sanfuo e ba me chema na nanom bitu na nanom apo okay nti onya pege ni mu pe na hu se ye be pon nti no okofa ni sanfuo na ba ampa so bo se sanfuo no sisi an kwafo e ko ho a se be otunfo a cha me o che fadiko bonkum ha fadiko nifa fadiko nti me kai no se bibi se sia amamre ni amane a wo ye no me kai no na ti ya na ensa na sumu nyina ana edema amahin na bemponko ha esu ye nyina na eye ye de mafokuo okay no bia no nti bonkum fokuo de ko ne bia chidom fokuo ko nifa de ko nyina ko na fokuo no o mai kaka
Hosam Pan, is an anno, Hineba, champion, and also the Yasam Kutu Krumano, and Chidon Chrono, one more sign at our Hosam. Nti the kind, Maka say, Yakon Semana, a Bakoswana, a day amamo, and I say, Uchidon him, and I, to a woman also a boom vina, more costume. Na nkutangudie bi ne nhyiamu bi wɔ hɔ a ya na dodoɔ na no yɛn tanfa mma anko okay ɛyɛ deɛ ya na ma ka ho ebi a ɛtɔ adwumre bi a na bi a fokuro no ekuhyia bi adwendwen nsɛm bi ho nya adeɛ a ɛnyɛ ne nyinaa na sɛ bi a ahema kɔ no kɔ ɛna ne no ma kɔkɔ yɛ adumasahene apɛnima Did you do any of my son opinion? You are your friend, Nana. So, why? Your friend, Chito. He said, dear, Jacob, Bisa. Answer me ba penny, Chidon ba penny, back home, one me upon. This is a Dumasaki man. I can't. Asana, he might to me a good, and tell with Yaku. Oh, okay. Yes, I did. Maybe I am in Kwan and Mako. The bear knew Asumami, and the ba penny. Your friend or bar penny, your friend or no bar penny. I do my okay. You empty say and ye, the go so now. She said that ya ecoso, I will go see. Say, fancy, at Masahima could be dear, and then I will bar penny, you don't buy penny to me. I could be he said, Masahima, and to me and Kubia. She said. Ba penny, she don't buy penny to me could be. No one can send to me sorry so quite you need to me channel. No qua or no one point. Sabi, you draw away. Pepe, yeah, please. If you go be so, the Pentecost, if you go up, if you talk so, and son, I said, a group of then you always say it's a new round so many. That's it, or he be a that's it, me the maple qua. We do what I mean. Okay. Many do. There was a new rush, mammy, dear, my fetching here. And to me, qua, Ubia, all kind of yes, and I say, Ujina Mike, maybe I was him and crack. Said, you must sign your name to me, that you must sign your name to me. I never could hear you say, and maybe I'll probably say, you must sign your name. Like I said, the head to Miss Wabam. I said, me and a he said, boss, you are the only. Yeah, she said, my father who do go so. You run some mammy, sir. And you do one minute. Okay. It is a new rush, mammy, dear. And yet, I have to go across one. Oma said, Oma come to say, Ed Massahin. Or Mamma Crime and the Chinese. If you say Ed Massahin, okay. The castle will be a Dukuhini in a year of my sister. If you could see, you are none. And do my sign is also on Anna and it education. Okay. I do my sign, my papa. And it education. You get my sign in Anna. The quay Mitchell from a minute. And so, Sabi, maybe a bracket one. You want a bracket or something. It was a between the check. So, I do say, but I'm a child. Who said, I do my sign in Casanaba. Sabi. Need me more in the beginning. What he be, I was too for Brumpong. Or the two, Mr. Bitty, or he didn't say, I need it. You are in the crown of me. So I'm pretty sad. And so they see you run night, internet, and she says, I'm on. It is a baby says here. Not young for you, a young cock, near the upper quad, the meeting. He said, my son, him, could be. Let's say, sit on Bapping, check on so of quad. Would you or no on him? Nana wadaroma fanse obi anya yie na wabese wo hankasa se Benjamin eno so ntumi nkwa na eno de mo kwanse meko na metimi ko me kwanse me petimiye metima cheche me ya edie nyina pepepe ena tele mi kan kan no se mi wura ni wa na me ye hene nti so ni wode a me so ni de mi hye hye ho hye mi che sabe che hye mi wura no nyina ye nyina so ye obi and then on to almost say a betty year coming and you will be over. There's also a call a year beer, a fire home, and as will be out to and suffering. A share who signed for
nti no gye so obo yuru amania nsa oh nye ni nyina na me bona mane na me bona mane se bia na o hyehyeye bia obesoma me e bia me bona beti se mi ra oda ma ene da yi mekwa okay ani de me bona mane a ese na bia nso si kwan se na kon sa ana se me bona mane okay eno no de otun do ba panyi di wachi eno no mitimi de me ba panyi di machi ade no ko e sambre no duma san hema ni ho duma san ni ho nti afa ni nso ko di ahima ni ahensam okay then do to me kwan da ho sa so de no ko okay na etumi ba so se na ahima so nko a o ba panyi nko a so betumi so nso akona yi baabi pepe me ba ahima so ko atimi hye no ho akona yi se be bia na nyonko bi enya yi otumi to ne safre na otumi hye no kama so ko ja ko pepe okwa also ye boni bi se bia adumasa chidom ba pani yen kasa adumasa ni adumasa hima na aba yen kasa adumasa hima chidom hima okay e kasa adumasa hima chidom ba adumasa chidom ba pani ani boni okay nana mpacho se o hwe se de ayiyo bra abrempon ana se amanhinfo amanhinnom omo ba yiase ana se bi adwabo bi ase a won se bi wona pakan kura a wonama echi ne yesi ne so won yedi na chi ene ade ye ba no nkonwasofo a madawroma monso mo wachitafo saa tamochi omo mu kura chi ne yem ene chitafo no pakan de monka ho ne mo na chitafo no ya musu mo bita mo chibebrebe saa de ana kwanda hosa me dansi hona wo chire wo kan ni chire mu ni se ye wo obrempon ani ye wo omahin sabe omahin no osesin obrempon okay nti obrempon eno no hyehyɛ ye no nko ana omahin no so hyehyɛ ye nko omahin wo kwan se obo kontinu ni akom ani ho keka ho nti so omahin bo kontinu a enam so oyo omahin nti no ne hene no a obor so kontinu no wono so no oye ni obrempon da yepe se ono obrempon no yepe ebi no kwa se bi wo mu a kana sabe ahinsam yo mu da o ya no o mamu mabaki so no odu ha wo yo omahin brempon me kan sa tele bichiwe mu no ebi a omahin ne kontinu se wo omahin ne kontinu na obeto adumasa hene otumfo brempon a also ni odi abi die man okay na wo bo mu ase enso so na ebi no adwin bi se dabre wo yo omahin bi brempon no wo ne otumfo brempon ye ya yepe enye sa ene eye enye sa na ya na ebi no dwin se sabe obrempon kwachia otumfo a owo ne mpaboa na otia ne mpaboa chi saa na omahin enso so ebrempon na se meba ne continue se bi kan kan no se do be ti ase ono so kwachia otumfo a ono so wo ne mpaboa na otia ne mpaboa chi so ne yepe nti saa de na omu hu nti no ya na ebi no madwin yo mu se obu no otumfo brempon no oben no na just na meba amanhinfo no do mu tia mpaboa chi wo de wo no kwachia otumfo se o do kokosa o hanto odu otumfo ni pepepe a o chia no no ene otia ne mpaboa chi okay na wa kwa de tuma ye no ma ye ne ye obrempon apanima fo no ye kwachia otumfo ye na gu fom ye je chacha o baby okay se kwa no na tia ko ana chako nti amahene ahemfo no anaza na brempon fo no de odu otumfo ni ma na wa ne mpaboa na wa tie chiri na wa bonu mu ase achia otumfo na ohene na emu oyo amahene de on de ona teko otumfo ni na o de ne saboto nsaye na achia nti se da meka no yewura anama kwa akodom ono no onye amahene ti no okochia otumfo a ochia ne mpaboa chi na wa bonu mu ase kokochia ni se obechi otumfo somo ni otumfo yie dwumadi a odi na otumfo asori de amatia na no mina obechia na mpacho ho bieni kakra chei se ohini tidwoma me kire openso jese amahin nko na tumi kochia ne nsem pepepe amahin nko nko na amahin ma nko nko na kochia ne nsem ya bempomfo ne de ye boye mu ase amano
ɛne ne nkonnwa sofoɔ no nyinaa nkonnwa sofoɔ no abrɛmpɔn nkonnwa sofoɔ no nyinaa yɛn nyinaa ebu yɛn mu ase abira yɛn nan ebu fam okay na ɔbrɛmpɔn te sɛ nana ama kɔbɔ na asɛ pɔn ahene deɛ ɛdeɛ ɔmo bɛn no ɔbɛn no ɔkyia ne mpɔbɔ akyi okay na ɔbɔ ne nti sɛ ɔman hene no nso so ne kyi dɔm no na ne nkonnwa sofoɔ no a ɔmo hu ɔmo sɛ ɔmo ne abɛmpɔfoɔ no yɛ pɛ no ɔno nso so no ɔbɛkɔ akɔbɔ di mu ase wɔ hɔ anaasɛ ɔno nso ɔbɔ ne mu ase ɔno nso wɔ ne mpɔbɔ akyi akyire ɔmɔre na emu fam ɛne ɛhɔ no ti na ma ɔmo adwene yɛ ɔmo saa ɛno ti na ebinom no ayɛ kuntan no kuntan sɛ kokokoko no nanso so ɔhene bi hɔ a ɔbɛkyɛn ɔhene bi hɔ a na adumasa hene deɛ ɔno ɔdo bɛ ɛtuma bi gu kɔn ho ɔbɛhyɛ wɔn mpaboa ɔno na ɔbɛgye ɔno no deɛ woyɛ no ɛnsesa no sɛ ɔyɛ adumasa hene anaasɛ biribi saa wɔmɔm na bi a wonyɛ ne bi ɔhene ne bi da boro so paa ɔnam kora no apɔnapɔn ne nsa nana yɛhwɛ ayi yi nhyehyɛeɛ da yi yɛhwɛ gɔsoman hene deɛ ɛkɔ so yi a na yɛde toto apempɔnfoɔ ho ne nyinaa saa ne ɛyɛ nana ɔmo ayi yɛ hyehyɛeɛ no yɛna saa na ne nyinaa tie na apempɔnfoɔ nhyehyɛeɛ nko na man hene fɔ so hyehyɛeɛ nko bra baako ato mu sɛbi ayie biara yɛ yie ayie biara yɛ yie na nsaa kakra na ɛwɔ mu ni sɛ ɔman hene da mpam a yɛna edu baabi a yɛwura otumfo ɔno akɔ ɔyɛ ɔman hene ti ɔno abɛkɔ ɛsɛ mekae sɛ bi ne madi yɛwura akyi ɛne otumfo akɔ bantoma hene dɔte yie ɛwɔ bantoma pɛn yako bi nso so wɔ nkuransa ɛno nso so na yɛ ɔman hene nti sɛ nhunu sɛ aman henefoɔ no deɛ ɛna yɛwura no ana ɛkɔ ɛno na ɛna ma nsonsoyɛ kakra ɛbɛm na sɛna yi yɛ kuntunkun firaa ne kɔbini firaa ne yɛde ɔhene bɛto mpa mu nansa no deɛ ne nyinaa na yɛ pɛpɛɛpɛ ɔhene no ɛkɔ no na ɛna ma nsesɛeɛ kakra ba nti aman henefoɔ no deɛ ɔhene ankasa ɛtaa kɔ ɛna abempɔnfoɔ no deɛ otubɔfoɔ no ɔkɔsi na sɛ yɛkɔdu wɔ omurafi nansi a ɔyɛ kwan so sɛ ɔno ɔmo ahina hene hene de ɔtaa kɔ ɔhene yie paa ɔhene de ɔtaa kɔ ɔhene yie papapapapa nana bra asanteman kyi dɔm hene efiri mu no ɔhene bɛ champion ɔno ɔ abempɔn na ɔman hene ɛkyampem deɛ no ogyina te sɛ ɔman hene pɛpɛɛpɛ ɛkyampem yɛ obi a ɔkyea otumfo nsɛm abra yɛ bɔdwa ɛkyampem yɛ fokutire nti no ogyina te sɛ ɔman hene ɛna ɛkyampem nso so yɛ otumfoɔ ba sɛ yɛka sɛ kyidɔm a kene na mebi kaka no kyidɔm biara yɛ ɔhene ba kyidɔm no yɛ akonnwa bi a wɔhene tena akonnwa so a ɛba a ɔbɛwo no ɛwɔ akonnwa so no ɔna ɛyɛ ne kyidɔm sɛbi sɛ ɛyɛ sogyani ne sɛ ɔma obi agaide wɔ sɛ body guide a ɔsɛ ɔfɔ obi a wogyi ne di na wagaide o kyidɔm yɛ obi a wɔayɛ sɛ ɔno na mede kɔ borɔfo kasɛm a odifɛnde ɔhene anaasɛ ɔgaide no nti ɛkyampem yɛ otumfoɔ ba yɛhwɛ mu kora no a ɛkyampem no tetetete no yɛ ɔhene baa bɛtum sɛ ɛkyampem wei nso no ɛyɛ otumfoɔ poko areba paa nti sɛ otumfoɔ poko areba awu a na kɛ sɛ na ɔsɛ tutu a ɔtɛ akonnwa so ɔso ne ba awu nti ɔwɔ sɛ wɔyɛ ne bibiaa pɛpɛɛpɛ sɛnea sɛbe ne ba awuo ɛno nti na yɛhunu sɛ yɛwura ano ankasa fankɛm ɛbaa yɛyɛ na wonyini sɛ ahemfo yie yana sɛ kabo wɔ mu paa bi sɛ ɛyɛ na wa paa wohwɛ da yɛbɛbɔ so ɛkɔsi nhyehyɛeɛ da dɔte yie ansa koraa na yie no aba dɛn nti na ɛma no wa ɛsaa ne wa ne deɛ sɛbe mehuu sɛ asantefoɔ no yɛamammerɛ ne yɛafa hyɛɛ asantefoɔ yɛnhyɛ da paa ne afa hyɛ kɛseɛ o
Okay. Sɛ mehwɛ sɛ ne yɛwura no ɔbɛn hyehyɛ bi ama yɛ deɛ a ɛna nka kwasi davis a na ɛyɛ afahyɛ o nti a metaa ka sɛ ɛyɛ asantefoɔ no yɛafahyɛ yɛ yie ɛyi yɛ na meyɛhu asante culture no ɛpie nti ɛyie yɛ no deɛ ɛna nyɛ ahemfo no nko ara na ɔmayie no yɛ ka sɛbi sɛ ɔbɔtɔ mu odu a woso tumi bɔ ma wɔyie yɛ ka sɛ obi a nsi wo kwan sɛ ɔmaame a n'apapa ewu afɔre to mpɛ mu nansa o obi a nsi wo kwan nti sɛ ɔyɛ ɔpɛ sɛ ɔde wo papa ne ɔmaame ewu n'abi ne bɛto mpɛ mu nansa na amanfoɔ abɛgya mu na deɛ wɔn bɛdie deɛ wɔn bɛnom ne ehu nyinaa wɔn bɛnya ho akadeɛ deɛ a nti sɛ biribi a nsi wo kwan nti ɛnyɛ adeɛ a ntikyɛmu wɔ mu sɛ ahemfo wu a wɔn ayi yɛ no ɛyɛ soronko pii kakra bi ɛyɛ no bi a nananom ɛɛbaa na apakan nyinaa wɔ mu pɔntɔnfrɔm nom ne adeadeɛ a ɛkyɛ sɛ yɛyɛ ɔbrɛmpɔn bi ayi ɛno mmom na ɛde nsakraa kakra bɔ mu because sɛ nkwanten ni bi wu a wobɛtumi ketere nnwom koro aba nanso pɔntɔnfrɔm deɛ wontumi fa pɔntɔnfrɔm ma pɔntɔnfrɔm no nananom to yɛde pɔntɔnfrɔm ba ana obi awuo na ɔnyɛ hene nti wo no hwan na pɔntɔnfrɔm no wobɔ akyerɛ hwan ɛno na ma nsakraa kakra bɔ mu ɛsɛ pɔntɔnfrɔm deɛ ɛnyɛ te sɛ adoa no kita wotumi obi atumi fa yɛ yi no biara pɔntɔnfrɔm deɛ ɛwɔ ayi ɛkɔ aseɛ nananom nti na pɔntɔnfrɔm wɔ pɔntɔnfrɔm nasanko ahemfo na ɛsa pɔntɔnfrɔm nti ebi no wɔ ha esisi a na wɔnyɛ eyi na de pɔntɔnfrɔm baasi a wɔbɔ akyerɛ hwan na abɛsa ne sɛ nti ana ma mi hu no sɛ nananom ayie no nsosoɛ kakra a ɛwɔ mu ano ɛfa ho a yɛhunu sɛ ayie bi wɔ hɔ a ebinom pagya wɔn ayie nti sapakan bi ne pɔntɔnfrɔm pa ho deɛ a ɛyi yɛ ne nyinaa nsɛ na ne nyinaa kɔyɛ so abusuafoɔ nkɔmmɔbɔ no ayɛ de paa nokwasɛm ni na n'akyerɛ yɛ nneɛma ani so wabibi nneɛma ani so bebree de akyerɛ yɛn na sɛdeɛ yɛdi nkɔmmɔ nso so wɔne tua sɛ yie no so egu so a ɛkɔ so nti no yɛbɛsa ne yakɔ na yakɔ akɔhwɛ sɛdeɛ esi ɛkɔ ɛwɔ hɔ no kɔpem sɛ menyama na musim ni wɔ hɔ no no mehwɛ videos no kakra na insan ɛma abusuafoɔ me nua akɔ bedi ako ɛwɔ ahoma no so yɛnkɔ na saa bere yi a no mmienu abɔ apɛ mu no yɛhwɛ sɛdeɛ ɛkɔ so ɛwɔ hɔ no kwakuma ha bio na sɛ na nneɛma si kɔ du mmienu abɔ apɛ mu
Tapama hima na eba. Yo, kwaku na just me no ka say otunfo na musini onya medui wa ho. Na me bisa say otunfo na musini nya medui wa ho. Onye ba hia hini nya medui wa ho. Okay. Yo, kwa kuma nya hini dini biem. Nya hini mai ni dini biem. Yo. Mate. That's a pa any woman level.
abusuafo nti yenu abai ma akwaku bedi akọ ne tin nka no de ho ama ne bo abesom ye celebrate prahima ne mpanimfo na abeduru ho angonafo ginemu akuku ahodo omu nyina eginemu ama nhye da no omu nyina hwe adi ama no ayekra behwe nana se ne ho ama ne bo esitie wo chese ho ayekra behwe pa na se de usidi kan ya wo kan ye no se ohene ba chidom panyini wo twene ni ahwedan ya enche bia ekokora nti ama they say no ye sheda ni otumfo chidom he ewo ho they say there ne ba no hia no ye re hia hene na okosi na nemu a o chese onya meduru ye ne de mo bambofo aboho eban pa yie ya o mo hwese pepepe ye ne beti ebe ko ewo ehonom na ye hwese de omusi osi bobo din ni ade ye kwa ya asetena no say na omusi tena sabi wahene no na nanom no obia obebi otiti otumfo tena se a obia wo mo tena se eni na ni hwe ani mu omo mo tini bonkum omo mo tini nifan omo mo tini chi ni na titi asabe obo ade ebo na santima na no mo mo san hihye no okay nti chidom no ye wo chidom bonkum ne wo chidom nifan nti se chidom fo mi na hie mu a sabi se ye wura pede ni mu a chidom fo le bo ebo na chidom ti chidom fo ko tena ba bi a no tu fo ti a wo sori ye na se wo hwa wo wu se chidom bonkum no eye a champion eno mu fam nti se champion mo tena se a na ni bonkum se no ya hena beto aso na dudi wo beto aso chidom fo bonkum fam ya chidom fo yo bonkum ni fa yo chidom bonkum yo chidom ni fa chidom ni fa no na ye otumfo achi ame hene okay ono so fo kutire nti se a champion ni tena se a chidom ni fa aye otumfo achi ame hene etena ni fa wotena ni fa anam se ye chidom ni fa nti no to ya se ile to adoso na nyamiani ehene aso aba enso aba beto no so obeto no so a na edumasa hene enso ato aso edumasa hene to aso a na besiase hene so ato aso besiase hene to aso wi a na kuna hene so ato aso ekuna hene to aso a na amoamai sabi ni wura ba ye no ahemfuni bi akekemu a afi na ye boba okay ni wura di hene ma me to ba e kra ansa na besiase hene eba na besiase hene ma em de na ka kona hene to ni wura so enso enam se obi a ni baby a wotie nti no e kire na besiase hene so aye no o se was na ba se kona hene pini no ema obeto aduma san hene so okay nti se mi kire mu sa dia na ka se yewura transe a ohiri bia ni baby a wotena o so wotena o ma ya ebi akonya na kan si enso oba o se mu biem ma na be hye baby a wo hye pepepe obi eri ndo to anso ese yonko pepere akonya bia o na mdi kan ba e bia ni ho obi eri baby o te nti se e ko menhia ye ko dwabo se na se ye ko kepkosu yi dom nya dom ketwa enso so otumfo tena se a bia ni do te obi eri ndo te nti mi wura ko nya di kan wo bodwa ayi edwabo na se a ni do di kosi mi ni baby a mi di kosi oh okay nti eno anso oba no betena se di kosi so a etinye bia ni ko so obi eri se ho no te nti na mo bia wo baby na fa se dwabo aba na bia na ahemfo ye nyina ye hia na na mankwa akodom bia na wantumi ankwa sa akonya na isi wono na bia na wantumi anko bia na wo dwagi bi wo efia na baby di ebeda ho saa de pepepe eno no ni apanima no me nkotena so wama nti wama na nanoma odi ho se bia ka wa me ya pe ya se hene ni nyame ni hene ba yi na ka di mosan ile to so a wa ma no na be sia se hene to na ahihye fe kama sa ne to so okay na wo hwe we ye kan sa ahemfi asetena na fansa ye ba ayi ase nso a eno so santrase na koso ho ana se yi ase no se yewura te ho a san hye na
ana ye wura yi nipa se bia e na boss yi a wo koi wo ya santenyene ogina mu santenyene nti so wotena se a ye tena se pepe se santenyene transfer no sa na ji ye se ne pepe se de santenyene transfer no ya ni fani bonkum no saa na mpanyifo be ko nyina so be tena saa ko ne chidom pepe wo ya santenyene nti nchi a ne bibia se bia santenyene a chia me fo na ene no nam omu kata chia ne se santenyene pepe ebuo ni ani bibia e ma ne se santenyene nana se nya hene oye obrempon so onya mai nti fa ne se okwa si yewura na mu na okwa tena kunya kasi se yuso na fa ne se dwaben mai hene ana ma mpon aba eno no ene nchie mu tuma chie bi nkoso enu nti no enu bia no se yewura owu obi amana kusina na ya na otahwe wahene ko na wo busa na no ni muduo so kan asana wo tumi na ma ena ni muduo ni na apa ho a asam kan o ebi a na wo tumi no emre bi yeko mehame hini wuye no edumasan hene na yewura yi no se onkusina nan ewo ni hyehyɛ yɛda mo fɛ na wɔto da yewura transfer ewo mehame ɔtena se sɛ otumfo atena se pɛpɛɛpɛ otumfo akyɛ me fo bai nti ɔmo no mo kasa edu wɔ no edumasan hene kyɛ me wɔn kasa okay otumfo akyɛ me no yɛwɔ dodi wɔ nti otumfo akyɛ me soso no foko bia no otumfo abɔ ne kyɛ me ba ko da foko ebi kura mienu ada foko bia no nti sɛ wo yiwu sɛ kusina nan a sɛ be uyi otumfo samre no nti kyɛ me na yewura yi na wɔda sa foko no ɔno na ɔkasa ti sɛ otumfo kyɛ me pɛpɛpɛ nti obia de ani bia wo yɛ ɔma hene kura no a udu dɔbɔ na sɛ ɔbɛte sɛ sɛ wo hene wɔto otumfo anan nti ani die bia ɔsɔ de man sɛ otumfo pɛpɛpɛ bia ampa ho sa ka sɛ yɛkɔ yi bi na bro ne fikro no kuma sɛ mpato mo ɛwɔ tech side hɔ bɛ na asɔkɔre man pɔn hene ɛna obesi otumfo anan na nsu kɛseɛ bi tɔi na ne hɔ na wasɔre asɔkɔre man pɔn hene a osi otumfo anan wɔn sɔre nti sɔre a wɔnyam ano nti eti nsuo no boyɛ nti sɛ wona kɛse otumfo anan deɛ a na kɛsɛ obiara deɛ ani deɛ ma pɛpɛpɛ sɛ na nkyia mu sɛ de tie mpaboa akyi ɛha ntoma no ni nyina no so man hene beto obrempon si otumfo anan mu a ano no onya kwan kɔ ne hɔ akɔkyia ne nsɛm okay na abrempɔfo ni bi kura asrɛ ma akyia me fo no ma ne kwan ma mo kɔkyia ne nsɛm okay ntumi sere okay na yɛhwɛ nkonyasofo no a saa bere odi wura edi akosi hɔ akɔtena ase saa bere no ohini bia nkonyasofo a ɔmo de ne baayɛ no ɔmo wɔ yi sɛ yewura no mo tena ase a yɛtie yewura no mo akyi ɔmo ne tie ne mu na mo yewura no mo tie ne mu na yɛn nso so afa akonnwa na yɛatena ɔmo akyi saa na apɛnimafo no biara yɛ mpɛpɛpɛ wontumi no wura akonnwa ɛnsa so ɛno deɛ ɔsɛ ɔte wura nti apɛnimafo no nyinaa yewura no mo wɔ anim no wei nyinaa nso wɔ akyi saa apɛpɛpɛ no akyi nana ti abrempɔnfoɔ ana amahenefoɔ no tena ase a mo tena no line tenten sei yɛntumi nkasa bi a si ana nti obi ntena obi akyi saa yɛnyɛ no saa sɛbe inspector ne inspector deɛ ɔmo nyinaa yɛ pɛ nti sɛ me no yɛ pɛ deɛ a ɛnyɛ nti na wɔ sɛ me wo tena mu na me bɛtena wɔkyi ɛno ano sɛ wonim baabi a wote sɛ wonim baabi a wote sɛ wonim ne fokuo ma wo bɛkɔtena wo fokuo mu na wo fokuo mu ma akwan so amono atena anim ɛnkɔba sɛ adumasan nyinaa tena ase na ɛkono ahene a wɔde ne nyinaa yɛ abrempɔn no wɔbɛtena n'akyi ɛno deɛ amammerɛ ɛnkyerɛ saa tí wọ́n sẹ̀ san so tenten so saa. San so ẹ̀kọ́ tenten àná wọ́n ekyi wọ́n ho kakra. Ǹjẹ́ ní bọ̀kún kyi ní nípa ekyi. Ẹ bẹ ṣe. Ok ahemafo no soso ẹ̀yẹ́ na mo so ti. Sẹ ahemafo no mmarima no tena ase a ahemafo no nyinaa te mmarima n'akyi.
wɔn ne mmarima no ntansa so mo sɛ kɔmɔdie no ka sɛ duru baabi a ɛna mmarima no kɔ a wɔn fa ahemafo no nkɔ ɛdɛ tete no yɛ kɔkɔ a sɛ mmaa no ankɔ bio nti duru baabi a nananom ɛrekɔ a ehyiamudie ne nyɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ na ahemafo no wɔn nta nkɔ mmaa deɛ sɛ bia no mo ta ahwɛ fie ɛyɛ na ɛɛfɛ sɛ wɔnam na ahema aka ho ɛyɛ na ɛɛfɛ nti yɛ kɔ mɛnhyia yi yɛwura no mo te anim ana yɛn ne ahemafo no ɛte yɛwura no akyi saa na yɛ no saa na yɛ kɔ atete bi a yɛ okay ama ahema no ɛne abempɔnfo ahema no ɔmo nso so sɛdeɛ mmarima no esi hyehyɛ mo no saa na ɔmo nso so ɔmo hyehyɛ yɛ tie saa pɛpɛɛpɛ ama ahemafo no tena ne mu a na ɔmo ahemafo no so atena wɔn akyi sɛdeɛ abempɔnfo no so yɛ no pɛpɛɛpɛ nana wohwɛ sɛdeɛ yɛwura ɛtena ase ɛne kwan a santehema nso so ɛfa so a ɔno nso tena ase no a yɛwura tena ase ehu sɛ abempɔnfoɔ ne amahenefoɔ no ɔmo wɔ ne ho baasa santehema deɛ ɔno nso wɔ ne dɔm bi ɔmo nso di n'akyi ɛde ntina ahema no nyinaa nkogu ɔno ne ho sɛbi yɛwura no yɛwura fakyɛ mi ɛyɛ wɔn wɔde ne ho sɛ ɛyie bi aba sɛbi a ɛdumasa yɛn wɔ brɔmpɔn na sɛ bi a wɔyɛ yie a ne hema ntra n'akyi ne hema atra ne de bonkum asa na ɔhene nan mu aba so na sɛ yɛwura no mu wɔ hɔ deɛ a ɛna ntraseɛ no ahemafoɔ no kɔtena wɔn ɛma mmarima no ɔhema biara ne ba ne ɔhene nti wɔn kɔtena ɔmo mmarima n'akyi ɛno no pa ho deɛ a na yɛwura nhyehyɛ yɛ mu no na yɛ nyinaa yɛ ayɛsua bi deɛ ɛde menhyia no bi na ɔhene bi ayi bi wɔ ne kurom nti sɛbi edwabɔ kɛseɛ deɛ nti sɛ ɛka sɛ asantehema nso so ntena asantehene nkyɛn a na asɛ de dwa na kan si so wɔyɛ asantehema ɛna asantehene nti na sɛ duru baabi a na ɔno nso so abɔ ne sesen wɔ baabi nko a ɔno nso wɔwɔ n'ahema ne asomfo bebree nti sɛ ɔno nso so tena ɔne yɛwura tena bɔ mu a saa ne nkurɔfoɔ no nso bɛtena he nti so ɔno nso so kyerɛ ne baabi a ɛno nso so ɛno nti na ɛma no ba saa no yɛwura nso ɔtena se awarehwɛ a ɔmo mu ɛbɔ n'akyi dɔm yɛn no mu dɔɔso ɔmo mu kuta afana koraa bebree ansa na ntakrahene wei nsafoahene nti no ɛwɔ sɛ ɔnoma nso so ɛte ne ho ɔsɛ dɔko baa no nti na na ɛfiri sɛ ma ne basa nana yɛmfiri manhyia na yɛmmra efie anaasɛ yɛmmra abempɔnfoɔ no wɔn ɛfam ɛkakra fane sɛ dwabɔ bi aba na nam akɔ akɔdɔm na hemfie na adumasahema atena ase a ɛkyɛ sɛ ne ba apanyinifoɔ no nyinaa nso so ɛbɛtena ne nkyɛn saa nti ama mpanyinfoɔ no a wɔn wɔ ne nkonnwa no so wɔn nso so akyidifoɔ no wɔn no wɔ hene saa abere no na mekyerɛ bibi mu sɛ yɛn aberempɔnfoɔ no apanyinmafoɔ no yɛn yɛ mmɔ hene sɛ nakɔpɔn boa na adumasa hene bɛyɛ ɔman hene a sɛ ɔyɛ ɔman hene pɛ me a mete asisi a meyɛ kye dɔm no ne tena paka mu sɛ mema ne wu a na sɛ me wura yɛ ɔman hene a na kɛ sɛ menam abɛyɛ ɔdompɔn sɛ me wura yɛ ɔman hene a saa mmerɛ no kɔkyɛ ɔtumfoɔ a meba me na mu fam o mewura me mfa bɔɔ no matiekyire nti buroni te sami maayɛ sɛ sami ɔdompɔn no akatu na boro ɛno nti no mitumi bɔ kontire daase kyame me nso mebɔ saa nneɛma no bi nti na amahenefoɔ ne ba no ma yɛ kakrakaa no nti sɛ wonya nyɛ ɔman hene deɛ a na wɔyɛ ɔbrɛmpɔn deɛ a ɛneɛ sɛ woyɛ ɔbaa panyin anaasɛ ɔyɛ kyidɔm anaasɛ biribi saa no wontumi mmɔ ɔmpanifoɔ bi sɛ wura no adu ɔman hene wɔdu ɔman hene deɛ a ɛneɛ ne toɔ no mɛbɔ kontiri a kɔm ne adeade nyinaa mɛbɔ ɔmu nyinaa nana ɔdaworo ma wɔne die mu na saa nkonnwa no kwan bɛ so a bɛfa so a bɛbɔ fisɛ no no ɛnyɛ abusua akonnwa kyɛ no no kwan bɛ so a bɛfa so a bɛbɔ wɔn abɛyi nkurɔfoɔ ɛno no yɛ a mo yi firi hɛ fa pɛpɛɛpɛ na wɔsisi yɛ a mede kyedɔm kyedɔm yɛ akonnwa bi a ɛyɛ akonnwa foforɔ a adumasa hene ɛde aba ɛbɔɔyɛ nanka ne wɔfa kane no na wɔyɛ kyame ɛma adumasa hene
ɛna wɔkɛɛ no nti ɛdumasa hene hwɛ ɛmɔden mu a meti ma mbɔ ɛne misu ne me ban ɛna wɔhwɛ akonnwa a ɛwɔ yɛ fie akonnwa bi da wɔ fie a yɛtumi pagya mu sɛbi obi wɔ hɔ a na ɔyɛ odi kuro wɔhene sɛ odi kuro no ayɛ no mipagyaw no kyɛ sɛ mi promotu so ho nti opagyaw ano abɔ ɔhene yɛn yɛ fie a anaasɛ yɛn fie a yɛwɔ adɔnten hene adɔnten no na wɔyɛ kɔkɔbɛn di kuro yɛ kuro wɔ mu no yɛwɔ ɔfɔn ase na yɛwɔ kɔkɔbɛn nti kɔkɔbɛn di kuro no ɛna adumasa hene pagyaw no ɛyɛ no na adɔnten hene nti no wɔyɛ odi kuro saa adɔnten hene. Ɛyɛ sɛ bɔɔl yɛpagya mu a de na wɔwɔ no wonya nto hɔ. Dabi ɛda ho wɔ hɔ yɛmfa mu foforɔ ni no. Nti adi kurofo obi a wɔyɛ di kuro biara a wɔyɛ ɔman hene di kuro no dodoɔ no ara yɛ ahemfo a wɔn wɔ nkuro a wɔn deda no na sɛ nyɛ saa deɛ a nka yɛka odi kuro deɛ a ɛdumasa yɛ dada na ɛka yɛ wɔsɛ odi kuro deɛ nka woyɛ dawubɔ ni wɔn na abɔ dawuro sɛ nkɔfɔ mi nkɔdɔ kwan na nkɔfɔ dan na ahesɛm nti obi a wɔyɛ odi kuro biara no yɛmfrɛ wɔn nana yɛfrɛ wɔn odi kuro yɛbɛfrɛ wɔn nana a bisɛ bi a wura no wɔayɛ ɔman hene na wapagyaw na wapɛ ɔhene bi ama ɛno deɛ yɛbɛfrɛ wɔn nana na sɛ adumasa hene wɔ sisi a na ɔnyɛ ɔman hene no yɛwɔ akuaku mɛnsa a wɔyɛ adumasa di kuro yɛfrɛ no odi kuro yɛfrɛ no nana yɛfrɛ no odi kuro adumasa no ɛwɔ di kuro adumasa no ebi a nana akyerɛ no sɛ ɛka adumasa no a ɛyɛ nkurotoa mako bɛyɛ du nwɔtwe na ɛka bom yɛ adumasa nti sɛ wɔhene agya saa nkuro no nyinaa hɔ ɛna ebi a wɔbɛtena ɔfo ase anaa akɔkɔbɛn nti wɔde nkuro no agya mo a mu wɔde kurofoɔ na wɔwɔ wɔde kuro no agya mo nti wodi ara ne sɛ wobɛyɛ sɛ kuro no mu bɛte na deɛ ebesi hɔ no wɔbɛbɔ wura amaneɛ sɛbi ebi a na ebinom tiri yɛ ebinom kura tumi nya asase bi kɔda ho ɛkɔda anim ɛno no wotɔn asase no koraa na ɛho krataa nyinaa no bi sɛ wɔde brɛ wura nana wie yɛ da ase paa wɔbiebie nneɛma ni so bebree de akyerɛ yɛn na atwem adrɛsi bibi so na kyerɛ sɛ atweamefoɔ na mebusa wo deɛ no sɛ saa no wobɔ akɔfa nkonya sofoɔ no ɛwɔ hene na wobusa na nkyerɛmu no ɛna mekyerɛ mu sɛ mesɛ na amakɔ akɔdɔm sɛ bɛbi ne n'abusua ni nti saa pɛpɛpɛ na meso mɛyɛ no ɔdo wɔ ni bɛto fam meso mɛno bɛno bɛfam ahwɛ obi a ɔbɛka ne ho ɔbɛtumi aboa me na ɔde anidie nso ama nura mmerɛ bi atwa mu na mewɔ akwadaa bi wɔ kurom ha na ɔna bɛsomasoma no ne adeɛ nti no metwe ne baa ahemfie ha nti du baabi no ɔdu sɛ ɔhene koraa kɔ baabi a ɔfa ne kyiniɛ na mehu sɛ suban bi a ɔda n'adi no ɛde no guasa brɛ me ɛna medii ne firi ne nkyɛn ma ne firi ahemfie ha nti yɛn nso yɛbɛtumi abɔ yɛ ahemfo a ɔmo nso bɛtumi aboa yɛn asatefoɔ sɛ kakapɛ sɛ kakapɛ sɛ wɔn tɔn sɛ sɛ asɔ wobɛpuru sɛ bi a wɔnka wo nti obiara ni wɔbɛpɛ sɛ ɔde kakapɛ bɛhɛ ne tumi nti wopɛ obi a ɔbɛtumi aboa wo nti ɛno deɛ yɛbɛtumi abɔ no abɔnten bɛtumi adi me ba a ma wo no bɛtumi abɔ ne kye dɔm ahemfo ni bi wɔ koraa na wɔn yɛ aberempɔnfoɔ wɔbɔ wɔn no ani nua hene kuro yi ana mmerɛ firi kakra ɛwɔ trɛdɛ ofi hɔ anakɔ trɛdɛ ɔno a ɔbɔ onua paa gyaase hene ne adeɛ a na nɔkora ɔde trɛdɛ hene ba ɔhene no ba otumfoɔ ani na ɔka kyerɛ otumfoɔ sɛ me nua ɔdi m'akyi nan ne papa ba maame ba ɛna yɛwura sɛ bra ana ɔfrɛ apɛnuma no otumfoɔ ka ebi gu na so nti charge ɔbɔbɔ wɔ deɛ no osi fam ana ɔkɔɛ otumfoɔ kasa kyerɛ no sɛ emu nua no mu ase adi ase wunua paa papa ba maame ba odi hene wabɔ ɔhene wagye na afei wubegu n'anim ase yi odwom nti ntu no ana mmoa yɛwura baafo kankanka akyi no ɔhene bɔ wotu kɔkɔ ɔmo nyinaa ho yɛ nnuafo ɔmo nyinaa yɛ aberɛmpɔnfo sɛ mbɛbusa sɛ ɛbɛtumi ayɛ yie saa ne nyinaa no otumfoɔ na bɔɔ
adeɛ no maa wɔn nti o ti ne bɔ otumfoɔ bɛtuma ka sɛ me mɛyɛ ne kyea me na wɔn nso so me nua no a wɔn nso bɛyɛ ne kyea me ɛnyɛ ɔdɛ sɛ otumfoɔ afɔ sɛ baba ka ɛno deɛ na mmom koraa no ahensɛm koraa no yɛwura obɛtuma bɔ wɔn no ani nua a wɔwɔ fie a obɛtuma bɔ ne hene na mmom adeɛ bɛkɔ na ɛwɔ mu no sɛ yanni enim sɛ yɛbɔ ɔhene saa na wogye a na akonnwa no woyɛ afiri ho so sɛbi ebi akonnwa no ɔhene aka mu nti yɛba bɛsi nyɛ foforɔ ɛna woyɛ kontire anaa woyɛ gyaase abere a wo nua no ɔhene no nti ɛbɛyɛ na wɔde ɔhene no ama no ayɛ nti ɛbɛyɛ na yɛntaa mmɔ abusua no mu nipa no bi ahemfo anaasɛ apanimafoɔ ɛnam sɛ wɔyɛde hyɛ kronkron nti sɛ ɔhene bi boa paa na sɛ ɔbɔw saa pɛ a na ɔpɛ sɛ wɔte wo firi akonnwa no sɛ wɔte wo firi akonnwa no nti sɛ sɛbi wɔni da hɔ a wonyi ntu nti fa no sɛ nana mankɔ akodɔm na wɔfa ase bi na ɔso ɔbɔ no ebi ɛno sa na ahene a ɛhyɛ da mmoa saa mmoa sɛ ɔde tu mu a na kɛsɛ akonnwa no wɔfiri ho wɔaba fam na meka sɛ bi a ntimi mɛfra akonnwa no bi na meka sɛ bi a dabi yɛbɛtumi apagya ne mu ama no aba abɛdi saa akonnwa sɛ wobɛtumi abɛdi a ɛne ewuo no baeɛ a na watu ho adeɛ so ɛne saa berɛ no a yɛpɛ obi na ɔnyɛ hene ebi asi wɔ antoa nansi a antoa busuapanin a wɔyɛ ɔhene na busuapanin deɛ mu ɔhene wuyɛ no ɛna ɔwɔ n'ataadeɛ sɛ wɔnyɛ busuapanin bio nti wɔn a wɔkɔpere hene no wɔn nso de ne dwa ato akɔma a ɔhema sɛ ɔdo ɔnyɛ no bia ɔbɛdi ampa nso ɔhene n'ayi no a n'ano ɔbɛsua sɛ wɔyɛ antoa hene nti sɛ bibi saa ba a bi sɛ ɔwurɔ wo ho saa na kantin yɛ ka no bi sɛ ɔwurɔ wo ho mekae kuro bi nso saa nwura fi ɔno nso so ne ɔyɛ gyaase a yɛabɔ ne gyaase ɔno nso wɔ ne ho saa ama ho asɛm bɔ otumfoɔ ma yɛtwe ya ɛnɛ wɔdi ɔbrɛmpɔn no a dɛbi ɔba manhyia ɔwɔ gyaase no gu hɔ ɛna ɔkɔpɛ ɔhene bi ne ɔnya nti ɛba saa bi sɛ wogyae tumi no a yɛabɔ ama ɔno to hɔ nsɛne bɛtuma bɛpere abusua no ɛmu na nyame yɛ adom na nana amankɔ akodɔm ebenya ɔman hene na sɛda wosi ka sɛ wososo di berɛ no dɔm bɛpagya no saa berɛ no adumasa kyidɔm baa panyin no ɔno so yɛbɛfrɛ ne sɛ ɛfɛ no ɔhemaa ɛduma bɛdi akasɛ yɛ hemaa no adumasa hemaa no ɛbɛfrɛ no adumasa mmaa hemaa ɛhemaa ɛkyidɔm hemaa yɛhema kɛseɛ no saa mmerɛ no ɛbɛfɛ no ɔman hema ɔno bɛde man hema na kyidɔm no baa panyin na bɛde hema sɛ me sɛsei sɛ mekogyina otumfoɔ no mu a mefrɛ me ho nana wo yɛfrɛ me ɔpanyin ɛna wɔba manhyia a mamode ɔta ba hɔ a wobɛsere obi wɔ hɔ a obɛgyina no ɔgye mike a yɛfrɛ me nana ahehehee yɛfrɛ nana wɔ ha yɛfrɛ wɔ panyin ɔno bɔdɔ ɛnya amaninya ɔno na afom na kyɛn mi ayi wɔ si kura na no kwan sɛ yɛsi kɔɛ te wo no wiem hyɛ bɛhyɛ wo no ɔno deɛ yɛ na yɛ akokoduro ɛhɔ no deɛ amaninya nya ma emu ayera ɛna yɛ te no nokwasɛm yɛfrɛ wo ɔpanyin na sɛ ɔyɛ ɔman hene deɛ a yɛfrɛ wo nana na aman henefoɔ no koraa no ansa na aman henefoɔ no bɛba abɛsua wɔ etumfoɔ anim no ɔman hene no yɛyi sɛ ɔyɛ ɔman hene a wosua kyerɛ ukuro no nyinaa bɔdwa ɛma wo a wobɛdi ɔman hene no wosua kyerɛ kuro no ansa na wɔbɛtena ase ama wapɛ nimafoɔ no nyinaa nso asua akyerɛ wo ansa na masa akɔ otumfoɔ akɔsua nti sɛ wonya sua kyerɛ wura ewie die a woyɛ nana nti ɛno deɛ mekɔgyina otumfoɔ no mu a ɛhɔ na mɛka sɛ yɛfrɛ me nana Kofi Adusei adumasa kyedɔm no go kan ɔpanyin ɔwɔ saa bɛ na kɛtɛ mɛ so akyerɛ mi wura sɛ ɔman hene no question ayɛ fɛ paa nana mɛmɔ no nsuo kakra yɛwɔ nsɛm bebrebe ɛka mɛmɔ no nsuo kakra na oyiri ka yiri bitters ɛwigyina yi
omadom yen ama yenye bi anom to hu se ye energy no a boosti na eneme koyi woni pedue ni mu a na eyo yirikayi bites na man kwa akodom adaworo no ana nsan aba obi enum bi yenye yenu bi na papa enye de aye nti edu akaginamu eboni pedue no ban ma nkomo no nya hoden ya hudu obi aba oni pedue ni mu a na abon bongara ati de amawo na wotuma do ho to hu se ya hoden na eneme koyi a na yo yirikayi bites Big Solar Electrical say for electrical appliances ho entrance nyina abebo no obehwa siesie di amawo o kitchen ho obehwa ya amawo ofie ho efimu ni nyina da wiring edi adia obehwa ya amawo hotel ahodo afei restaurants ahodo oye deco ope chandelier light ahodo ope se oye of fixing nyama chese bibia ikase kenia ana wiring die ono ala behwe ede amawo acoustic to hwe entade emayen ena to abesenwono aweho aba nti tuntumi die na chese no ana ebehwe esan se tuntuma benti na ne makono low no na yiwie yewra na wo da na se ne hihye yeda edwumadie no a obehu se yafadie no ekona kwanso na kwanso acoustic to adaro and wo boy tidom e was akwan no so na ohene ba Kofi Edusei eye edumasa semfie edumasa tidom hene ono na me sinkonwa wie ya na ebiebie nyema ni so e de chemi ni so komo na yode mame konko kai wo se enne na nana Kwesi Bosompra e oye goso man hene na osaye otumfuo betwa hene na wo tweda anase ne hihye yeda no enne ene ekoso ti sele ko bodi na asia no tanya baka se program bi kwa ne yi ti ma me ma wonko na ko hwe videos ni bi na ye nto ayo ko ma twetwe no enso bidi da tese me no gwaku ye ba ahuna boprim do before abu se me tapa ma hema obiri konfo na na edu se wa twere wa mpem ne ma me proper so we are yele na osum santemai we are brembo we are dikura tenase ansana opinu so se tunya mekase na sia na modu ha anyasa santeyina sia na mu tenase a ontumi ntwam emechia age so so fichire ko tenase mo hye na so fama ye Africa so problem ha ana so wedra ochia santeyene ne mame asante achim gansa naima ekra ono so ne ba efrim dot ye no ebrem du ne santeyene de ba mumra na ahuna boprim do before abu se me tapa ma hema obiri konfo na na edu se wa twere wa mpem ne ma me proper so we are yele na osum santemai we are brembo we are dikura tenase ansana opinu so se tunya mekase na sia na modu ha anyasa santeyina sia na mu tenase a ontumi ntwam emechia age so so fichire ko tenase mo hye na so fama ye Africa so problem ha ana so wedra ochia santeyene ne mame asante achim gansa ensanu dumafo a na mo behu ebi mu ye hairdresser fo asrafo ebi mu ya de mame tapa ma hema papa ya achiame obechiamo ni sinka boy su bio se de one konfo pani cheche na santemai na sie na mu ebeba ha enche kura enti wadie no ya fatu ye se wo ye ohene na wonu ha sabre na kotoko hina sie na mu transia utumi mfadwa mu machia ade se wo fa akire na wo betrase wo hwe so a na wo na kotoko hina ma ne enti mo hwe ne so na na bia wuni ni bia ka tene se omra dwom ansa na sante se ensanu dumafo a na mo behu ebi mu ye hairdresser fo asrafo ebi mu ya mame tapa ma hema papa ya achiame obechiamo ni sinka boy su bio se de one konfo pani cheche na santemai na sia na mu ebeba ha enche kura enti wadie no ya fatu ye
sɛ woyɛ ɔhene na wɔannu ha saa bere na kɔtɔkɔhene si a na mu tena ase a wontumi mfa dwa mu makyia agye sɛ wofa akyire na wobɛtena ase woanhwɛ nso a na woanya kɔtɔkɔhene amanneɛ enti mohyɛ ne so na na bi a wonim ne biara ka kyɛ ne sɛ ɔmmrɛ dwom ansa na sante sɛ ɛnsa no dwumafoɔ a ɛna mobɛhu ebi mu yɛ hairdresser for asrafo ebi mu ayɛ adepanfoɔ bebree ɔmo nso ato santere fɛfɛfɛfɛ yɛ a akyea me ɔbɛkyea mo ne si nkaebɔ yi so bio sɛ deɛ ɔne kɔnfo pani kyekyere n'asanteman na si ɛna mu ɛbɛba ha ɛnkyɛ koraa enti wɔadeɛ nnɛ yɛ afato yie sɛ woyɛ ɔhene na wɔannu ha saa bere na kɔtɔkɔhene si ɛna mu tena ase a wontumi mfa dwa mu makyia agye sɛ wofa akyire na wobɛtena ase woanhwɛ nso a na woanya kɔtɔkɔhene amanneɛ enti mohyɛ ne so na na bi a wonim ne biara ka kyɛ ne sɛ ɔmmrɛ dwom ansa na sante sɛ ɛnsa no dwumafoɔ a ɛna mobɛhu ebi mu yɛ hairdresserfoɔ asrafo ebi mu ayɛ adepanfoɔ bebree ɔmo nso ato santere fɛfɛfɛfɛ yɛ a akyea me ɔbɛkyea mo ne si nkaebɔ yi so bio sɛ deɛ ɔne kɔnfo pani kyekyere n'asanteman na si ɛna mu ɛbɛba ha ɛnkyɛ koraa enti wɔadeɛ nnɛ yɛ afato yie sɛ woyɛ ɔhene na wɔannu ha saa bere na kɔtɔkɔhene si ɛna mu tena ase a wontumi mfa dwa mu makyia agye sɛ wofa akyire na wobɛtena ase woanhwɛ nso a na woanya kɔtɔkɔhene amanneɛ enti mohyɛ ne so na na bi a wonim ne biara ka kyɛ ne sɛ ɔmmrɛ dwom ansa na sante sɛ ɛnsa no dwumafoɔ a ɛna mobɛhu ebi mu yɛ hairdresserfoɔ asrafo ebi mu ayɛ adepanfoɔ bebree ɔmo nso ato santere fɛfɛfɛfɛ yɛ a akyea me ɔbɛkyea mo ne si nkaebɔ yi so bio sɛ deɛ ɔne kɔnfo pani kyekyere n'asanteman na si ɛna mu ɛbɛba ha ɛnkyɛ koraa enti wɔadeɛ nnɛ yɛ afato yie sɛ woyɛ ɔhene na wɔannu ha saa bere na kɔtɔkɔhene si ɛna mu tena ase a wontumi mfa dwa mu makyia agye sɛ wofa akyire na wobɛtena ase woanhwɛ nso a amamu nan sabi brediasa wɔno nko a na ne hu ne dabre fam wɔba kunafoɔ maame nana ama bosompra gya nana akwasi bosompra ne ho kafoɔ wɔba kunafoɔ ne n'abusua nso ababa bedu hanom awerɛfoɔ wɔwura no adumasa kasamfoni ne so a wɔsi kora bɛfam sɛ ɛya sɛ wo ne obi da sɔreɛ na wobɛda sɔre na wɔnka wo ho ɔba kunafoɔ yakɔ yɛma wo hyɛ dene maame nama bosompra yɛwura asantehene ɛyɛ ne tabrikyie n'adeɛ nyinaa wɔno a ne bɛtwa hene ɛyere ne ho kafoɔ na nama bosompra ɛna yasemu enipa no dɔɔso enti sɛ wo sɛ bibi da fam na nya wo de a na wo de abrɛ yɛ MCs na ya nan so yɛ live ɛwɔ TV stations ɛne radio station bebree so enya bibia de betumi aka no ha enti sɛ wo sɛ bia de da fam a na wo de abrɛ yɛ ne de kɔtɔ bu no wo de yira so abra wo bebusa bia na yɛnya ama wo na no mo chia me madam ababedu hanom temri ọba kunani adi atonani asabi de ohun demle fama jani mu amamu nai sabi brediasa wono nko ana ne ohun demle fam ọba kunafo mame nana ma bosompra jana na akwasi bosompra ne ho kafo ọba kunafo ni na busua Oheneba Kofi Edusei Esemfi Edumasa Chudom Hene Nana emo akwa bebiu
na de na hunye chidonfo no bia do hene bai bia do hene ba ade ohene ba no a ya de no kese tuma di kan ka to se ohene bia sua na mamre na ma na efiri kese nti se wutie azanti abakosem mu a otumfo na oyi ni ba na akon no mu no na ne ba no so create force a anase bia enema tutu ba be tai ni papa echi okay nti ohene ba chidom bia ye ohene ba a odi ni die a odi ta tumi na ma no ye ndi kan kan ye no obi enu a obepese ne tanfo ebe tan de chi se guide no David sabe omanpani ba yi sana sabe omanpani dada no obi ano ebre bia wo anybody guide omanpani ba yi wan fo no a opa obi a wodi ni di yes you nti ohene eyi ne ba se bomachi dom sabe so papa ni wa ohene ba de ne papa ti ase kwase ti so ba ma papa akwa nti mi no wo sisi a no se wo yo je wo de ma san ne tia me be dia bra na mani abre sa sabe ya ka sam kura na wa no bro ma san ne so a no ma pa na tia so discipline pepe nti chidom bia yo hene ba sabe ni sua nti wo hene ne ba ana odi chidom na ma no nti na eye wo hene ba chidom bia yo hene ba ni se ni mu sa obeti ase na wo hwe hyehyɛ ya o kan sisi a na opoku a sɛ na ne ba ne chidom na jane ba no eside na binye chidom ne di ayi ko bebre abobo chidom ebi na me kan ye no sɛ chidom ye akonya bi a sɛ bi akonya bi wo ho ya na ɛda ho dada okay sɛ edumasan hene ba ye na edumasan wo akomu dada edumasan wo kontri dada nti sɛ waka kire ifie sɛ kontri ni ho nti mumre me obi ma medi kontri hene a ɛno de wo ba sɛ kontri hene okay na chidom so no ebi ana ɛda ho dada nanso so chidom no dodo na taye ahemfo no ba ne ba no kura no ɛyɛ de wono a moja aba ane ya tade ne chidom nanso terem di kan kan ye no ebi a saa no ya duma san ne masusa so ana se ya ngo wo na ngo akonya so a ya na edi se obetuma ya de chidom nti aduma san ni hwɛ suru me ban no hu se betuma aboa no na me de kwa brofu mu se ma guide no ana se betuma ni body guide ya obetuma ko me chidom ɛno nti na ma aduma san ni ɛbɔ me chidom chidom na nkasa de o pe chidom nkasa yese ohia otie akonya so ba na otie akonya so a ba ɛna ebi a ɔhene no ɔwɔ abere ɔkyɛ kunya no so wɔafa ne ma na ɛyɛ ne chidom ɛna ebi a wɔkaa mu ɔhene a wɔbɛba no otum de ready obetumi da chidom na me woye ansa na akonya yi bɛtumi a saa me ba na medical won do otum nye chidom ɛna yɛfɛ no akonya aba no ma ɛno ne odu ofia okay na ba panyin no ɛna dumasan ne ba panyin no wɔyɛ akonya aba no ma ne na na gye akonya no wɔn bɛ kyire no nti wo mu ne akonya ma nti wo mu no chidomfo no omu di adi nyi omu ntimi ne adumasan hene ne mo betuma di chidom wo se si e adumasan hene betuma di chidom na fi mi fie mo da ma ne ba wata akonya no na boy so tumfo abo no adumasan hene ɛna nso abo ne konya sofo ensem bi aba na mitimi nkani nyina akom ankwabiafo ne edumasan ni eye hwehwim so ama ankwabiafo no kra no abrante bi wo mu a onim ni a wo ye de no ono abekantan wagu edumasan ni so edumasan ka chere se na wo kantan wagu ni so no wo beto be ma ankwabia de ti ma ankwabia na be ma no wanti ase nti na dwen se orikobo edumasan ni charge se edumasan ni se asamo a me ni obi kura ka no se me di bi mu a onfa nkobia ne mame
ana afọ no kyerɛ no mu sɛ na wo ma yɛ mpo ni wo ma yɛ mpo ɛna wo di otumfoɔ ntam ɛkasa ɛka kyerɛ wura na wɔn sɛ wɔn na bɛso akyerɛ no na sɛ wɔn atena sɛ bɛso akyerɛ mi a ama wɔn nso akyerɛ wɔn bɛda wɔn akɔ bia nti ne sɛ bi a wodi bi mu a ɛna wɔn akɔ nyɛ ma but osu ne oban no ɛkyɛ sɛ wadi asɛm wadi bi mu akasa ne tena se na wɔn bɛso akyerɛ no na mɛ ntena se na saa asɛm nso no ntumi nhyɛ otumfoɔ nso ntumi nhyɛ adumasan sɛ kyinkyin adumasan ne tena se na ɛsomasi mi sɔn sɛ akɔ bia ɛtɔ da kora de bufu a otumi ka sɛ ayɛfo nkɛtɛ ɔmo ha mo a mo mpam wɔ tɔ da wɔkata sɛ mi tu eyi sɛ ami yɛkyi dɔm wabɔ mi medwin anim esɔre nsuo mu o ɛhan mu o ofura no ama a meto ntankɛse bɛsɔre edi na asa ana mi dwane so ɔsɔn na mi ɔfura mi ami ma ɔsɔn na mi nkɔ na mi di anim na ne pɛrɛnsa ase ɛnyɛ saa na ɔsɛ yɛ wura ano pɛ kopɛ sɛdeɛ adumasan yɛ ne wura no wɔ tumfoɔ no nso ne wura no no ɔbɛka bi a wura mate ɛno nko a ɛna yɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ na ebenya de kurofo bi a wɔn nhyɛ abɛmpɔnfo bi ase sɛ ɛfrɛ wɔ di kuro deɛ a otumfoɔ onim wɔ di kuro adumasan yɛ ne sɛ yɛ mfa to ho a wɔn nkurotoɔ bɛyɛ mako do matwe no ɔntumi ntena ne nyinaa so ɔyɛ baakofoɔ ti na ɔsi hwɛ ama mi ɔhwɛ ama mi ɔhwɛ ama mi ti na ɔsi di kuro no odi kuro no koraa na meka no sɛ wonyɛ ɔman hene di kuro a woyɛ dawuboni yɛ ɔman hene di kuro na ɛwɔ kuro ankasa so di kuro sɛ ɔman hene di kuro no deɛ ɛna otumi pagya ɔman bɛyɛ hene ebi a di kuro no a wodi so no ne bi a wabɔ adɔnten kontire woyɛ odi kuro bi so but o sa yɛ ɔhene ma no o sa ka nana ho ne sɛbi ɔhene betumi ama mi kuro bi a na asase bi sɛ mehwɛ so metu ebi wɔ asase a mehwɛ so mu ɔhene so nti sɛ nyɛ sɛ wɔn te kuro yi mu a nkasa nka bi odi kuro ɛna nsa yɛ ne kye dɔm esi kuro na medi so di kuro no ɛso a na ɔte na sɛbi bɛnɛfo di kuro a ɔhene te so no yɛ mu di kuro wɔ so because odi kuro ɔti hwɛ ɔma mi ɛna ɔno ɔmu wɔ ha so wɔn no yɛ mmɔ ntumi hwɛ ɔma mi nti chidom ba panyin no ɔno nso na ɛhwɛ so ɔboa ma wahwɛ so abi asase anka ɔde wato ano nso kuro no ɔhwɛ so no nso hwɛ so ɛde ama okay nana fa no sɛ asɛm ka ano da so na so chidom akonya nkonnwasofoɔ a ɔno no yɛ chidom te sɛ wɔ no daakye bi sɛ nana nyini na otoa nananom a na sɛ uti nananom a na akonnwa no bɛda hɔ nom a ɔba apanyin no ɔna ɛwɔ so hwɛ na wɔsi chidom ana gye sɛ mahema ɔbɛmpɔ hema ɛno no deɛ ɛyɛ fie asɛm nti no me ba apanyin na hwɛ sɛ ɔno n'anim onuanom ne ne mma deɛ ne suban yɛ a wɔbɛtumi de na bread masa hene nana ansa na ɔbɛkɔ so no chidom ba apanyin ɔne ne wɔ abusua koro pɛpɛɛpɛ me nua ba nti wowɔ na ama yɛde ne baayɛ anaasɛ sɛ ɔhene di kan ba na sɛ ɔhene te ase a ɔna yi hema ba sɛ ɔhene nte ase a ɔhema na yi hene nti sɛ bɛmɛ me baayɛ no ana ɔhene sɛ memfa me ba apanyin ka ho sɛ mene abusua nyinaa ba akɔhyia ne ahwɛ me nua baa a ɔsɔ ani a wobɛtumi aboa nana nka bɛtumi nso aba sɛ nana ma nkɔ abɛka sɛ mede asum asi mma wo sɛ woba apanyin ɛnyɛ yie sa daabi gye sɛ waa sɛ mea me fie sɛ me fie deɛ mena num deɛ yɛre deɛ nyɛ so sɛbe mesoma no wɔ sum no aso sɛ adumasa hene nni hɔ a asantehene ne asantehema ɛntimi nni wɔ hene ɛma adumasafo daabi ɛyɛ adumasa hema ne n'abusua panyin ɛna bɛyɛ de ɛna hwɛ de hyɛ no deɛ ɔsɔ ani a wotumi ba saa pɛpɛɛpɛ ɛna wɔsɔ deɛ sɛnea yɛabɔ kontire akɔmu ne ade nyinaa yɛabɔ no nkurɔfoɔ fie nti mo na monim mabusuani a wɔbɛtumi asi w'anan a ɛyɛ ne so okay na meka sɛ bi a nana afrɛ sɛ wobɛboa no
wotun so afro oba fofo ba bi se o meka ho na mommoa na se nkonya sofo no akwamu o sana o jasi o ni nyina wa so no ba panyi fifi ba ko pepe obi ntu abontin oba no ye o mami ana wonso ye ne ba this one no ma mi nyina fifi ba ko so nya be ye hima pe uni aba na so nya be ye hima na oba pe ni pe o ma mi sa so tun fo se wonua ene di asante and so ni ma ni boss ye won kunya no ahodo mienu ye wo mamadwa ye wa de shiga se ka se mamadwa eye mema kunya ta mema kunya kwa dodo na na hema nka ho bata kunya bi o hema ka hu bia no eye oba dia ya de shiga no ene para de shiga so oba na a creative family asante mem ye mema no ye wo eche ana ma no wo ba fi nti oba na kunya no wo no zapepe na ye isa kunya to a na ohini ni ho a oba no ana eyi ebi pama ne bebe na odaro masa kunya eto na oba panyin no ya ono no wo ho sisi a no sa mo kunya yi o abusua na nyabusua ne dia ni mo betu aboa no nti na obrempon no eyi wo edo ba hai nti se akunya no bia ohima oba panyin na se chidom no eni ho no mo sa akunya no eye force so chinchine se fifi ho a o se fifi ho a se onya botu fi ho pe aka ho aya ba ko se don't miss sa de te sa ye chiame nko a chiame di untumi mo ni nkonya so fo nka no chiame no ye hu miedu de wa chiame hene achame hene no ono so ye hene te se ye ya se pamo a chiame bia o ye chiame onya chiame ni bia no ono kwa na dia tumi no ofo se wa hene wo yi o achame hene no wa chiame mienu ka ho achame hene de ye fie bi dia nto enfoforo kura ba achame hene de gina ho no enfoforo bi ba obetuma se sa achame no mienu na wo ho no fa achame foforo se no de yana enso da nya kunya mboa nkonya so fo na nti sa pepe na ye chidom no wonya bowie se ne ya bo akom no tititititi o tititititi a yewura tere emra akunya wi edumasa ko ekokon no wo hene ba ana obo na chidom ma no ko akon no ba ye no ana opega no ye na kom nti kromo akom hene no wo hene ba nti ye na hene fra wo hene ba no hene ba anya bo na kom wa no hene ko akon obo papa ho ban ko akon no ba ye ana opega na akom no ma nda kom no de fie ho ana akom no chese akom no aye akom ko na chidom akom ana kontire chindom bonkum ayefo no kakra bi o eye be enso ana nwotwepe sana no ina no nya anya ahemfo This is why kasa mo bi a ohini bi a mo sana o fi da ko akonya sana ni obi a ohini sikasam je wura nko na ewuska ana wabo obi se wo hwe ni sikasam ke sika ko na se be edumasa yin ana se ekona yin de usika wo nya ko bosa na yin nti ayefo ne kakra bi ayefo ne bi a kontire akom ankobia bonkum nifa na chidom ane bi a jase so mihwemu a na mekaya aye be nso pe sawa mo mbubo mu din no na me bo le dumasa yin ye o ma hene a no mbubo mu din na o mo na afa pakan o mi na ti tra pakan ko se ko tu fo ni mu a ye wura de pompo nsuo ni be so ai yesu so ye de ahweba no ai be bre de ahweba ni so ai o a o mo tra pakan o ni ko a o pa pompo nsuo ni so ai o wo ye obrumpo ba grade wo go se fa bi wo heche an takra wo bo so ono ade ni plan no ni pe ni pompo nsuo
ɛyɛ no n'afɔna otumfo onim ɔhene bi ara odi sɔre ntɔhene bi a ɔbɛgyina n'anim a ɛde ahwɛ baa sɛ yie wura yɛ ɔman hene a ɔde pompo nsuo ɛresɔre no ne yɛ so ɛde ahwɛ baa ɛresɔre yɛde ahwɛ baa ɛresɔre a yɛsɔre te sɛ ɔbrɛmpɔn ti ne yɛkɔkyɛ yɛ wura otumfo a yɛkyia yɛn mpaboɔ kyɛ no yɛsɛ yɛagye afɔna wɔn ɛresɔre akyerɛ no sɛ emi nsɔ ankyerɛ otumfo a masa kyerɛ dumasa yɛn no otumfo wɔ ni mɛ. Sɛ de odi wɔso akyɛ no kwa na ni ama me mu okay na na fa ne sɛ na me ya dom na ipagya na makɔ akɔdom emu a na ɔwɔ sɛ ɔsa akɔ ɔhene hɔ sɛ akɔ so akyɛ no bi ma na pɛpɛɛpɛ ɔsɛ ɔkɔ so akyɛ sɛ ɔkɔ so akyɛ sɛ ɔman hene ba so ɔde kan so akyɛ no sɛ brɛmpɔn sɛ ɔbrɛmpɔn ko na ɔman hene ko gye sɛ ɔsa akɔ bio ɛno nti na mekyerɛ wɔ mu sɛ yɛwura bɔ ne din sɛ dumasa hene efiri na ɛkɔ anaa aboaboa mo bɛsɔ akyerɛ me sɛ ɔman hene a ɛwɔ sɛ ɔbɔ dwa nyinaa na ɔsɔ akyerɛ ne kurom hafoɔ yɛ sɛ ɔbrɛmpɔn de wɔkɔyɛ de wɔnsu ankye kurom awo dabi sɛ ɔsɔ akyerɛ ne kurom amafo wie a sɛde yɛwura wɔba no ɔsɔ akyerɛ kumasaman ne ama asanteman nyinaa sɛ me ba no mede me see tuntum saa na mo sɛ sɛ ɔbɛ ne recording na ɔsɔ akyerɛ asanteman nyinaa nti wo no wobɛsɔ akyerɛ nkuro no nyinaa ansa na ɔsɔ akyerɛ nkurɔfoɔ so ɔman ɛna ɔdi berɛ no asesa na no nkonnwasofoɔ no so gye sɛ mo nyinaa mo so mokɔ kɔsuan yɛn nyinaa bɛkɔsuan yɛn nyinaa bɛsɔ akyerɛ yɛwura wo fie na ɔsɔ akyerɛ otumfoɔ so a yɛgyina anim asuae hɔ na yɛn de afona no a yɛfɛ no ahwɛ baa no ɛbɛsuae akyerɛ otumfoɔ sɛ sɛ de ne wura a ɔba yi mɛkɔ so asom no na mede abɛsom asanteman na yɛhwɛ adeɛ wɔ ha saa berɛ no a wowura wokɔsuan sɛ man hene ɔbɛdi kan sua akyerɛ ne man no saa time no anaa saa berɛ no nkonnwasofoɔ no mosuan bi wɔ kuro no mu anaa monyi bi yɛde yɛnsu ankyerɛ kuro no na mmom no wɔsu akyerɛ kuro no wie a ɔno nso bɛtena ase ne yɛnsu yɛsuae foforɔ asa akyerɛ wɔ no a ansa na ɔno akɔ yɛn nyinaa ka bɔ mu asa akɔ otumfoɔ aha yo eti otumfoɔ no so no ɔno no wie a yɛn bɛdi kan suae ansa na yɛwura abɛsuae afei na hɔ no mate ase yie paa ɛsɛ mo nyinaa mo dibire no apagya na no nkonnwa no bɛbɔ bi aka ho anaasɛ de gyina na bi gyina nkonnwa no deɛ de gyina no yɛ nkonnwa no deɛ titiri paa yɛ nson no a mekaa no deɛ aka biara no yɛ formalities bi ti sɛ yɛabɔ nkɔsoɔ hene anaa nkɔsoɔ hene ɛnka nkonnwa no ho na wobɛboa tɔm sɛ wate da retamale bɔ male yere yɛabɔ no nkɔsoɔ hene ma wɔ mfanti nkuro no bi so masa nkɛ yɛka nkɔnyɛ Ghana ni nkuro bebree abobɔbobɔ nkɔsoɔ ebi aborɔfo wɔn mu a wohwɛ a wɔbɛtumi aboa wɔn ba saa tumi no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ permanent ɛwɔ fie hɔ nti sɛ saa tumi no ebi a wudi a na wu a sɛ ɔhene no pɛ nkɔsoɔ obi a biribi wɔ no ho a ɔbɛboa nti wotumi agye firi nsɛm de ɔbɛboa me no akɔ so ne de no nkɔsoɔ no mu no na yɛda ase paa wode yɛ fam na kwaa nso so yɛkɔ nti fa no sɛ berɛ a yɛdane yɛn ho afiri ɔbrɛmpɔn akɔ man hene no saa berɛ no na ma nkɔ akɔdɔ bɛtumi aka kyerɛ me sɛ bɛtumi aka kyerɛ bi a kyidɔm meyɛ brɛmpɔn wɔ amoa me yɛdane akɔ man hene no deɛ mempɛ sɛ wakɔnya no wotoa so bio ɛnyɛ yie saa sɛdeɛ tie biara gye sɛ nipa kɔ no susua bi ebi no koraa no ɛne ɔmu wura no mo twema nso sɛ bi a obi wɔ hɔ a wɔnya tumi no wie a sɛbi ɔmu ne wura na ne wura se ne ntimi no nso a ɛte sɛ ɔbaa anaa bɛrima mu gyaa awareɛ ɔsɛ wobɔ nkuro na nkuro no ɛtɔ aso mu because sɛ meyɛ abusuapɛn na bɛka kyerɛ m sɛ wogyaa awareɛ a meyere oyere wayɛ dɛn na wogyaa no wɔsɛ meyere wɔnyɛ me hwee na megyaa no a ɛntɔ aso mu ebi a meyere wɔtwe mpena meyere omume ɔmo aduane nyi sei na atɔ aso na pɛpɛɛpɛ na ɔhene so akyerɛ wo a na sɛ ɔtu a ɛwɔ sɛ
onye bibi gyina so a yɛkyɛ sɛ wafo so ho sɛ oni hwee a na sɛn akuropɔn kumase akuropɔn ne di kuro a wabɔ ne hene akuropɔn yɛn sɛ wɔtu n'adeɛ so ɛna wɔn wɔka ntam otumfoɔ ntam kɛseɛ egu akuropɔn yɛn sɛ sɛ ɔka sɛ wɔtu n'adeɛ so a ɔtu otumfoɔ ntam kɛseɛ ɛhɔ no saa asɛm no ɛnyɛ otumfoɔ na ɛka na mmom otumfoɔ ntam kɛseɛ na wɔka ayɛ no ɛna ɛwɔ sɛ wɔkyerɛ mu nti ɔbɔ otumfoɔ anim otumfoɔ sɛ na otumi bɛɛ na awɔ sɛ ɔka me ntam na ɔka duma ɛyi akuropɔn yɛn ntam ɔsɛ mi wura ɔda wɔn a mɛka akuropɔn yɛn ntam na wɔtwi fa so sɛ ntam deɛ ɔno wani deɛ na otumfoɔ ntam deɛ otwi fa so a wawu yɛ bɛtum nti otumfoɔ ɔka otumfoɔ ntam na ɔbɔbɔ birim nti akuropɔn kurom ana ekyirɛ mu sɛ dɛbi wuni kwan sɛ ɔka otumfoɔ ntam nti wɔn ntam aka na yɛ ntam hunu nti sɛ ɛyɛ ntam hunu deɛ a na ɔsɛ ɛdidi bɛm ɛbrɛ otumfoɔ dibim no nso no wɔn a wɔbrɛ otumfoɔ wɔde dibim ne ba nti ɔsɛ ɔka ho na ɔba so ɔka ho baayɛ no ɛna ebi san sɛ ne haw ne sɛn ɛna ɔkyɛm sɛ obi wura ɔda wɔn a asase a mi didi so ɛde som akuropɔn hene ɛna akuropɔn hene kɔtɔn asase no abɛrɛ mi ne mu hwee otumfoɔ de dɛbi akuropɔn hene sɛ ɔyɛ saa wɔyɛ sisi fo odi kuro na ma ɛna kuro no so sen wɔ ɛna nso so wabɔ wodi kuro a ɔsan yɛ wɔ hene sɛ ɔnhwɛ hɔ ma no sɛ wode wade agya obi na wokɔfa a ɔsɛ ɔbɔ no amanneɛ nti akuropɔn hene ɛkwan na wopɛ sɛ wɔfa so tu no ɛnyɛ no kwan no nti akuropɔn hene apɛ de makɔ na kɔdi wo hene akuropɔn hene asase no a sɛ woato no deɛ a afoforɔ na fa hyɛ no anan nti sɛ yɛn wɔwɔ sɛsi yɛ no yɛwura wɔtumi sɛ wɔtu yɛn na mmom bi sɛ ɔbɔ kwadu a ɛwɔ nyina so anasɛ fa so dansan mu ɛka sɛ pɛyi ase hene na pɛ ne mafoɔ bɛyɛ mmienu ɔno koraa na baako yɛ kye dɔm saa ɛnini bɛka ho na no wafi na pɛyi ase hene sɛ wɔtu wɔn deɛ nti ɔka so wɔtu wɔn no sɛ pɛyi ase hene yɛ ɔhene foforɔ a sɛ bɛni hene no ne wɔfa wuye na ɔbɛdi n'adeɛ nti ne nkonnwa sofoɔ no bi wɔ adwene sɛ ọba bɛto wɔn mu deɛ wɔn fɛ buo ma no nanso so wɔnya ba a wura no no ɛno no nkyɛ sɛ wabɛto dɛbi o nti ne nsa sesɛm no ma yɛ ne basaa ɛna pɛ yase ne igu nsa ɛna wɔsi nsa na mi gu no mede bɔ wɔn mu a wɔn firi sɛ wɔn mu tɔn mi nsa ase die ɛna mede bɔ wɔn dua ne nkonnwa sofoɔ no sɛ wɔn mu nti aseɛ. Sɛ ɔhene no egu sansan pàtó ɔhene wɔ kɔn so egu sansan nti wɔn mu sɔrɔ gyina yi ɛde wɔn mu hene no ɛba tokuom ɛbɛbɔ ne kyaagye ɛbi sɛ wura egu nsa wɔsi sɛ obi afa maa deɛ a nkonnwasofoɔ ɔmo sɛm paa ɛdeɛ na ɔsɔ ɔmo fi dabi ɛyɛ wura ogu nsa a wɔsi ne gu nsa ama sɛbi ne nkonnwasofoɔ anaasɛ yɛfrɛ yɛn gyasefoɔ yɛ no egungun na dɛm no yɛfrɛ gyasefoɔ na mo nsa na migu no migu ma gyasefoɔ deɛ ne tiri mu adwempa migu nsa ma obi a onya na ɔbɛyɛ me so atem ase na sɛ yɛwura gu saa nsa no wie a ɔsɛ mi yɛwura wɔbɔ mi dua ɔka sɛ yɛwura bɔ obi a deɛ ɛna wɔ ne tiri mu adwempa no nti yɛsefoɔ no apɛnimafoɔ no ba ɛyi kyedomfie no ano nyinaa bu ɔmo fo ɔmo na de tu ɔmo nyinaa tutu ɔmo adeɛ tutu ɔmo nyinaa deɛ na sɛ bi kɔ yɛ wura kɔmpɛni atɛ ne fufuo abira awo ne nyinaa so na awo tumi bɛ na awo wura yɛ adeɛ ne nyinaa na akɔgya ato ano afa ne kyɛw anɔpɛ yi bi bie facebook no asɛm dada na otumfoɔ ɔkasa kyerɛ ɔhene bi na mo kasa bɛyɛ bɛɛ atoma bɔkɔ hene asɛm dada na wɔne ɔhene bi pere asase ho otumfoɔ sɛ mo ntwɛn na metu kwan me ba a mɛkyɛ ne kuro nyɛre bia otumfoɔ kan ne yawo ada efiada na atoma bɔkɔ hene akɔsi odi kuro no otumfoɔ fura bɔkyɛ ba ya no do ɔsɛ otu na adeɛ so otu na adeɛ so na ɔka kyerɛ ne sɛ wo kuro mi na mede ma wo
na mate twɛn na me nkɔmra woyɛ deɛ wopɛ na wura fi ho ama wura fi ho sɛ mede kuro no ma enipa so utuufo sɛ kodwa ato a so dɛ bi me nkɔ na me no otuufo na bɛhyia na ne bɛhyia no ne wotu twɛn ne me that's him you want for wunya so an tell ya wo fo nana abusuafo yɛne ɔhene ba kofi adu sɛ na twetwe nkɔmmɔ awie yi na obiebie nneɛma bebree nyi so ɛde kyerɛ deɛ wonim na wonte aseɛ na wote aseɛ so na wonim sɛdeɛ ɛsiti anaa ne kɔfar ban no ɛno na nana agye berɛ yɛ a ɛne no ɛtwetwe ɛho nkɔmmɔ no ma yɛnkɔ na ayie no sɛdeɛ ɛsi kɔ no ano ɛgu so a ɛdi nkɔmmɔ kakra na akɔhwɛ kakra ɛdi nkɔmmɔ kakra na akɔhwɛ kakra yɛhwɛ kakra a yɛbɛsan akɔ nana musifoɔ hɔ ne akɔ akɔhwɛ sɛ saa bere ɔhene bɛhia hene sɛ ɔba abɛduru a na yɛde ho amadebɔ so atumi abɛ because na ɔmmiɛnsa abɔ apɛm ɛkɔbɔ no ɔnan de menim sɛ saa bere de ɔpompɔn a wɔba yɛnkɔ ne nkɔhwɛ videos no bi nneɛma Nana bofa abedio afei nana nso ababedru hanom emem akompohene nana bofa abedio no nana nso ababediem ewo ya nana akwese bosompra santeni betwa hene bosoma hene wo front man tentimu na dedua nan ase nana bofa abedio otufo kompohene no Mema kwa mfohene sono no nana abufa abebio ana wonu adumasa kasa emponi ni so nisinka boy su bio se de one konfo pani tete na santeman na sie nemu ebeba ha enche kura enti wodie na ya fatuye se wo ye ohene na wo nu ha sabre na kotoko hene sie nemu trasia untumi mfadwa mu machia ade se wo fa akire na wo betanse wo hwe so a na wo nya kotoko hene ma ne enti mo hwe ne so na na bia woni ni bia ka tene se omra dwom ansa na sante
na mobehu ebi mu ye hairdresser for asrafo ebi mu ya de pamfo chapamanya papa ya achiame obechiamo ni sinka boy su bio say de one konfo pani cheche na santeman na sie na mu ebeba ha enche kura enti wodie na ya fatuye se wo ye ohene na wo nu ha sabre na kotoko hene sie na mu trasia untumi mfadwa mu machia ade se wo fa akire na wo betrase wo hwe so a na wo na kotoko hene ma ne enti mo hwe ne so na na bia woni ni bia ka tene se omra dwom ansa na sante se ensa wa baba de du ya o wa baba de du ya o I have original house of tea very much required I have original house of tea former president Baba de du ya o very much required I have original house of chief president and Ababedri Hanumono and Totrosu Mahene. I have original house of chief. Woman president Ababedri Hano. I started my very Mabakubo. Very much required I have Totrosu Mahene. Very much required I have original house of chief. Woman president Wababa de Duao. Baba de Duao. I have original house of tea. Very much required I have original house of tea. Former president Baba de Duao. Nana Oba Tinboa. Nana Sompano no. Aha, ono nso ewa ha. Mrafia hene Nana Kwam abrofo ne ba edu. Edi efe Nana Kwam badu. Abrofo ne ba no mu nka badu. Omo si bedu ene ka ho samre nana yenya mbawi ase nanom ebefia no ho sa no mu ka se Nana Kwam bedu. Aha, dipa Nana Kwam badu.
Minia. Yo, my young I am for one more attire ready. But you say you're right on corner now. I am for one, a real woman dinner, Chumbo the Chidom. Yo. Now can I hear so? Okay. Yo, Kwaku. Yo, now said that they were hopping to the from one of the cancer, and you must have my friend up with the year. Now, I didn't come away. Okay.
adɔfonom sɛ deɛ ɔne tua nkɔmmɔbɔ yɛ kɔɔ so sisi a na yɛnsɛm troni no ato yɛn nkra yɛ a wama yɛn so ate sɛ saa berɛ yɛwura nam sini wakɔ akɔduru hɔnom ɛyɛ dɔkta ɔwɔ ahene boakye agye otumfoɔ hia hene ɛna saa berɛ wakɔ akɔduru hɔnom nana yɛsɛ otumfoɔ nam so hia sɛ ɔsi tie no wakɔ akɔduru yɛ a ɔkyerɛ sɛ ɔduru hɔnom deɛ ɛne kuro no ani na ɛyɛ adane abutu abrafoɔ nam mu dututuo no ɛnam fa wɔsɛ wɔn duru hɔnom na obiara sɔrɔ agya ne nan so yɛ a wɔn moma yɛwura akɔ aba nana ɛhɔ kakra no nkyirimu bɛn na ɛwɔ hɔnom adan na wɔn mo ba dututuo abrafoɔ kyɛ sɛ ɛhɛ yi ni asɛ ehu kakra bi yɛ ana no ɛyɛ di adeɛ ɛne bere anaasɛ saa na wɔsɛ yi. yɛwura ɔsɛ tu yɛfɛ no okum nipa. okay. nti sɛ okum nipa ɛba deɛ a na wɔsɛ etututuo ɛkɔ so kyɛ sɛ yɛwura ɔba yɛwura ba a obi na obetuma tena ase ɔsɛ obiara sɔ ne gyina hɔ sɛbi santenye ne ba na osi hɔ deɛ a sɛ buo ni na afei obiara kɔha ne ntoma no na ma asantefoɔ no yɛho yɛ nipa bebree nwanwa na yɛ nwanwa wia na asa yɛ ahoɔyɛ amɔ sɛ kwan a yɛfa so ma yɛwura so no nanso so yɛwura obi sa ebi sɛ asante nko ara na ne buroni ti bi kun yɛ awɔ sɛbi yɛ man yi mu nyinaa nti otumfoɔ deɛ ɔyɛ ɔhun kɛse a otumfoɔ koraa kyerɛ sɛ wɔ nyame nyame kɛse pɛpɛɛpɛ nti sɛ hinahene nana hinahene wosi yɛwura anan a otiti kuroti ɛba a ɔwɔ sɛ obiara hu sɛ yɛwura ɛba ɔwɔ sɛ etuo sɔre na obiara ate ne nka na obiara aboaboa ne ho sɛ okum nipa ɛba deɛ na ɔsɛ obiara aboa no nti so yɛwura ɛba ɔsɛ obiara so gyina hɔ nana yɛnhwɛ saa bere a ɔhene ɛbɛ yi wɔne a ɔwɔ hɔ nyinaa ma wɔ mu so yɛbɛnya ɔman hene bi anaa ɔbɛnpɔn bi ɔno deɛ ɔmpagya ne mu obiara ni hɔ yɛwura ɛbɛ yi sɛ bɛ woyɛ ɔman hene a tutu akyerɛ yɛwura nti deɛ nti na awusu akyerɛ yɛwura ne yɛwura ba n'ato ɔnyɛ wo ti pɛn ɔsɛ ɔde anidie ɛma no saa mmiri yi soso no yɛwura ba a wɔhene biara afei na wɔba biara no ɛne ɛne sɛ wɔn yɛ hu sɛ afei na wɔba yɛ abrafo hu sɛ afei na wɔba otumfoɔ akyɛnmepɔ hu sɛ afei na wɔba ɔnya no sɛbi wɔn na ɔsɛ ɔtena se twɛn yɛwura ne yɛwura na ɔsɛ ɔtena se twɛn ɛno nti na ɔba a ɔto no bɔ ase sɛ yɛwura bɛba nsa yɛwura ne mma mu kura na yana ɛtɔ da wɔka akyire no sɛdeɛ menim no nti a sɛ yɛ bebree o ɛni sɛ ntoma efura yɛ mu biara ne yɛwura ntoma yɛ pɛ ana ɛsɛ koraa nti ne nyinaa no yɛba a ahenkwafoɔ hwɛ ne nyinaa ma yɛwura hu ahopadeɛ a wɔsɔ de ba nana sɛ afei na wɔn ba na obi hyɛ bi to ɔbɛda mu ahenkwafoɔ bɛ mu ne nyinaa ɔbɛda mu ahenkwafoɔ nti na ahenkwafoɔ wɔ hɔ no to wɔn di ka aba ase anaa sɛ ahenkwafoɔ nyinaa wɔ aseɛ ansa na wɔn akɔfa yɛwura ba nti deɛ esi a eti na yɛwura ase panyin kura firi to a wɔte no yɛwura yɛ a wɔkɔ yi enipa de kɔbɔ n'amadeɛ. Ɛyɛ sɛ ɔwɔ wɔn mu a wɔn di saa adwuma no ma no ɔnam hɔ a wohu kwa sɛ wɔn wɔ hɔ o. yɛhyɛ bi pɛn ebile bi na eyi aba na yɛn nso so yɛkɔkyia yɛwura ɔfis ɛdumasa yɛn yɛduru manhyia pɛpɛɛpɛ na nkɔfɔ kakyɛ sɛ dɛbi yɛwura ntoma bi a wɔde kɔkyia yɛwura deɛ ɛnyɛ yɛwura nso no ntoma ɔde kɔɔ yɛara no etu wɔtɔn ntoma foforɔ wɔ hɔ a. sɛ ɛbɔ ɛbra ɔtɔn ntoma foforɔ wɔ hɔ a sisan ne ntoma nti yɛwura deɛ ɔyɛ sononko ɛni sɛ bibi biara ne o ne no kwan. nkonnwa no soso yàrá ìtàn mu sɛ edi kan ɛwɔ hɔ ansa na wɔn mu aba ɛnu adi nti. nkonnwa bɛn na oku. nkonnwa yà na yɛwura bɛtena so wɔba se ɛsɛ na nkonnwa no ne asesodwa nyinaa si hɔ dada. o na asesodwa deɛ esi yɛwura ɔtena se asesodwa so ɛyɛ ne hin nkwafoɔ no wɔtena se a obi a ɔbɛ de ɔmo tena ne mu ɔba a ɔno mu na ebomu ba nti ɔmo nso bɔ mba ne nkonnwa ntumi nso a wɔn ɛno ti na nkonnwa no di kan ebesisi wɔ. na obiara deɛ ewura atena si wia a obiara tena deɛ to pɛpɛɛpɛ sɛ deɛ sɛ na nhyia nyinaa saa na ɛyɛ no wobɛkɔ no nkonnwa no
Sabi wo ma no mo he ti bi na omo so ade no omo ina ko nya di kan dada na o ma papa yewura ba yewura ni bro ko no fi dem bo wo obi a wo ni point a wo gina pepe na yewura pia na obi a di se ni wo di pepe so obi di be fi dem obi gina afa head ha obi be gina fa no be na class sabi o fi ankwase ba orichinya ketwa na eba odu ba bi a chinya ketwa ne edum no wawura benchini ase no de benchini abadwom saa na okotena se a okofie a benchini du ba bi a benchini no so bepem na ya fa de kompochini ya na no so ye bium na so sam nana we dia ma me fa mu bro ha kakra bi sankwase no kyerese sankwase ne ba bi a yewura gina o gina tenten no ti asem ontena se o gina tenten no ti asem ahono na afi ne bisa sankwase asante de yo ba bia ne ba bia hyehyeye ba bia ta sa ko se ya gae for asa ne so beto eye be e gae for na se so beto na won ti ase o sabe tete no ni sie wo hene a yi hwe ni pati ansana sabe ye sie wo hene na so hene ena na ya dan no dan nti se ya company sama ko tiri a eben mu no ikuso hene wo ben mu a ana hene ma wo ben mu a ye hwe dan e tutu o anadwo no e hwe dan o dan no o be de na night kona e di tira to fin se ya la kan ti so ana ba bi mo ho e gae for asa ni so beto ana no na ke ku mu dipa tina tete no ya sei o hiri wu ana obi aka ne ba hye dem no na hare di tipo ana de ya se sam lele se Yesu Kristo kwa ni du ba bi no edipa mo jare mo dan ni gan nti asanto so no ya dan ye de gan nti o gan na de no gan e bi gua mo no ase e gae for asa ni so beto gu gae e gae for asa ni so beto no se e bi gu gae ho asa ni so beto asante na mi ka ka tro se asante abeguo bia won nti ase ene mo me e to fo mo be na mo ka sa mo se manu ato o ka so anu ato so e kan sa e ka sa manu asi so anu ato dia obi e wo na anu ato ana yesre kwan ana so mo kan se yesre nantie yesre kwan e kwan na yesre na won ti ase o ni mi dua e go sa na nana yen hwe ade wo ha odwan na yetwa esi yetwa dwan na moja ni hia na abo na mu de na de hi pa ni hia moja na abo na yende o abo na de yenya moja ni wi abo na de mo bi e se to mama mo ko no we moja no ko ni hia so bi se nkunya no nkunya se esi yetwa dwan ma nkunya moja no ni yetwa na ye de apepa nkunya mo ye se ye due nkunya but the Ghana they say the Bible can ya che you know a guy for no say you for guy and it be guy like I said if you chop moja in Google and only a guy for no say moja never for the guy for san so the to sa be na say na yewra abetuna si wo be no hima bi na na ma hima bi na tante ne ofo na patan no oba oro ko ani nti hia hina be oro ko ani ani me bi anka no ani se wo hini bia wo die wudi se ne yewura ba do so nkunwa ensafo ahene tuntu hene so bo se bi ni kokratio e bi ni to ensafo e wo so no e bi tu tabi a e wo so no mo to ko so obia wo di di ko nkunya so afọ hene de kunya di kan na de yewura mo se yewura wo se ya no hu data na de siboti ano wo de so no saa do wo
omu ba wiya asa na chidomfo so go na chidom enti chidomfo so no wiya odie na no aye ko kita na efe prapa ye ko kita no a ye wa prapa kan omu buti na nimu no e wo beta ha na nwa kwanta asa na chidomfo so wo beta ha ni semfe no kwaso ya nefe oh na go ko kita de sheki wo pa who say yes and kan here ba wo otutu be mienu na yewura chame suma kwa say ye nya ya tu no oh and kan here wo jane etu no te ni su no na pe no su tante ne de o ye Ebusa for here ba Kofi Edu say eye semfi Edumasa chidom hene ma ekohwe videos ni bi ma to abaya ba kubu ha no a oni ne besi nkonya na ono de o se wa fe na kwesi wo so mpapa sanse ense afuo na aba na mpanifo ko ho no o de na choko one side na akotwe no boko ti wono so se de osi ekai no efa fi a wa fe no so ye nkonye kodi nkomo kitua bi ye beba na nkomo bi wo ho no na ya betwetwe no so no na ya bo meja na enche bia sa nkomo no mene wi a na chese ye jana na kwan na chese ya ka so ye de ato so ti mama ye na ye hotel ye ba sisi Pray Yura Sante hene ana mungu no ko ne so wanya ba bedro Rora no ana yaba ye mana kwa ba no dia Sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu Adumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe jumadi na share jumadi no Professor Wahineba Wachi Ejei Wahineba Amen Yesena metama da Yura Semrei nana edu jamfi Esan Sante hene ne ba ni wuhia no Wahineba Wahineba Wachi Ejei Wane ya nana Sawia mankwa Eye nana kwaku amankwa sakwade Sawia hene ana aba abepie mu ewa ha Edumasa yesomo Wahineba Wahineba Wachi Ejei Sante hene ne ba ni wuhia no emprempre yewura otumfo ana muhunu okasamfoni no so no emprempre yewura Sante hene ana muhunu okoni no so no wanya ba bedro rora no ana yaba yema na kwaba no dia Sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu Adumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe jumadi na share jumadi no Professor Wahineba Wachi Ejei Wahineba Amen Yesena metama da Yura Semrei nana edu jamfi Esan Sante hene ne ba ni wuhia no Wahineba Wahineba Wachi Ejei Wane ya nana Sawia mankwa Eye nana kwaku amankwa sakwade Sawia hene ana aba abepie mu ewa ha Edumasa yesomo Wahineba Wahineba Wachi Ejei Sante hene ne ba ni wuhia no emprempre yewura otumfo ana muhunu okasamfoni no so no emprempre yewura Sante hene ana muhunu okoni no so no wanya ba bedro rora no ana yaba yema na kwaba no dia Sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu Adumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe jumadi na share jumadi no Professor Wahineba Wachi Ejei Wahineba Amen Yesena metama da Yura Semrei nana edu jamfi Esan Sante hene ne ba ni wuhia no
wahene ba wo wahene boache agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha adumasa ya somo wahene ba wo wahene boache agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu okasamfoni no so no emprempre yewra sante hene ana muhunu okoni no so no wanya ba bedro rora no no ana yaba yema na kwaba no dia sante maya ne dia wa baba bedwa wa beturu atumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe to my na share to my no professor waheleba wachi agye oyini mo payment the same me tomo da yura semrei nana adujamfi esan santene ne ba ne wuhia no wahene ba wo wahene boachi agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha adumasa ya somo wahene ba wo wahene boachi agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu okasamfoni no so no emprempre yewra sante hene ana muhunu okoni no so no wanya ba bedro rora no no ana yaba yema na kwaba no dia sante maya ne dia wa baba bedwa wa beturu atumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe to my na share to my no professor waheleba wachi agye oyini mo payment the same me tomo da yura semrei nana adujamfi esan sante hene ne ba ne wuhia no wahene ba wo wahene boachi agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha adumasa ya somo wahene ba wo wahene boachi agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu okasamfoni no so no emprempre yewra sante hene ana muhunu okoni no so no wanya baba sante hene betwa hene prosoma hene wo front man tentimu na dedua nan ase nana abofa abebieu otufo pampo hene no mema kwampo hene so no nana abofa abebieu ana wonu adumasa kasa emponi ni so demrei emem akwampo hene nana abofa abebieu afei nana nzo ababedru hanom emem akwampo hene nana abofa abebieu no nana nzo ababediem ewo ya nana akwese bosompra sante ni betwa hene prosoma hene wo front man tentimu na dedua nan ase nana abofa abebieu otufo pampo hene no mema kwampo hene so no rora no ana yaba yema na kwaba no dia sante maya ne dia wa baba bedwa wa beturu atumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe to my na share to my no professor waheleba wachi agye oyini mo payment the same me tomo da yura semrei nana adujamfi esan sante hene ne ba ne wuhia no
wahene ba wo wahene boache agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha edumasa ya somo wahene ba wo wahene boache agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu wakasamfoni no so no emprempre yewra sante hene ana muhunu wakoni no so no wanya ba bedro rora no no ana yaba yema na kwaba no dia sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu atuma TV, Facebook, Twitter, Instagram. Subscribe to Jumadi and say Jumadi no. Professor Wahileba Wati NJ. Or you want women, the son of the Ayura. Semre Nana Edujemfi. Esan Santene Nebani Wihiano. Wahine ba wa wahine boache agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha edumasa ya somo wahine ba wa wahine boache agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu wakasamfoni no so no emprempre yewra sante hene ana muhunu wakoni no so no wanya ba bedro rora no no ana yaba yema na kwaba no dia sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu atuma TV, Facebook, Twitter, Instagram. Subscribe to Jumadi and say Jumadi no. Professor Wahileba Wati NJ. Or you want women, the son of the Ayura. Semre Nana Edujemfi. Esan Santene Nebani Wihiano. Wahine ba wo wahine boache agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha edumasa ya somo wahine ba wo wahine boache agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu wakasamfoni no so no emprempre yewra sante hene ana muhunu wakoni no so no wanya ba bedro rora no no ana yaba yema na kwaba no dia sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu atuma TV, Facebook, Twitter, Instagram. Subscribe to Jumadi and say Jumadi no. Professor Wahileba Wati NJ. Or you want women, the son of the Ayura. Semre Nana Edujemfi. Esan Santene Nebani Wihiano. Wahine ba wa wahine boache agye wane ye nana sawia mankwa eye nana kwaku amankwa sakwade sawia hene ana aba abepie mu ewa ha edumasa ya somo wahine ba wo wahine boache agye sante hene ne ba ne ho hia no emprempre yewra otumfo ana muhunu wakasamfoni no so no adofo no mayam wakwa babiom na yento yen koma twetwe no so ohene ba kofi edusei eyesenfe edumasa chidom hene meja nana kwan waboye pa wacheche ya niema eni so enne megidi se wasua de pa nana ye de mene koma twetwe no eba awiye no sabri goso
nneɛma hwirihwiri kakra wɔ hɔ kɔpɛ hotel na buo nnuane ne ade na esi dan na manhene wu na ɛdɔm ɛba bɛgya mo ɔmbɛboa mo na moayɛ na nneɛma sɛ itumi kɔ so we deɛ ɛyɛ futuo ɛma God so far asɛm ne yɛka ɛnso so ɛyɛ ɔman no nyinaa suban nka yɛ ahoboahoa sɛ sɛbe tabɔɔ so hene koraa no yɛbi ne nhyehyɛ yɛ yi na nka sikafoɔ no koraa fa bases ɛsi kumase ne mmeammea bi sɛ obiara nkyerɛ mu kwa na nka yɛmfa nkɔbɔ dwa ɛyɛ dɛn na yɛtoto kɛsikɛ mu na wo a woto kɛsikɛ mu no wosusu sɛ nnipa nya akoro anaasɛ nnipa nkɔ bambɔfoɔ no na ɛno na ɛde to Ghanafoɔ nyinaa fo sɛ ɛtɔ da kaa ho yɛ den a wofiri kegyeti akoraa nkɔduru akyimakyim no na waforo kaa bɛɛ mmienu asɛ mmiɛnsa yɛ kurom akora bi wɔ ha na wɔpae trɛdɛ wosi fam na wɔpae anwena kwanta wosi fam na wɔsa apae boase na ɛyɛ adeɛ bi a ɛdi Ghanafoɔ nya na ɛno na ama ɔman no memi nsusuyɛ mu no ɛde ɔman no turu mirika no ɛfisɛ sɛ wokɔhwɛ Guinness 1 crate ne boɔ ɛne baako Guinness baako deɛ ɛde gye a na kɛsɛ deɛ wotɔ Guinness bɛɛ 1.5 a wotɔn wie no wɔnya bɛɛ 3 million meanwhile Guinness foɔ nso so ɛde marketing managers ba abɔnten so ɔba abɔnten no bɛhu sɛ wo a woyɛ retailer no wogye mfasoɔ sen factory no a na wakɔtum a na retailer atum na ɔman no edi mirika na mmom aban adwumayɛfoɔ nso so deɛ ɔmo gyina na ɔmo gyina nti ɛno no yɛ adeɛ bi a edi ɔman ni nya asɛ yɛn nyinaa no sɛ yɛantena se na yɛansesa sɛ suban no a aban bie na ɔbɛba abɛyɛ adeɛ da bia ɛsɛ aban bi anya adeɛ ɛyɛ bino mmienu o wokɔ ɔfisi kɔyɛ nkrataa asɛm a na krataa wɔ sɛ fa ɛboba ɛto krataa no so nyɛ sɛ mfama bɛku krataa no akɔ ɛboba no deɛ ɛboba ne sika na wosi ne sika yi nso bɛkɔ abɔnten a mɛyɛ dɛn yɛn nyinaa no efiri abɔnten apie asɔre dɛm ɛnɛ asɔfoɔ obie baabura obie baabi a ɔbɛgye sika firi nipa hɔ ɛnyɛ deɛ bɛma nipa ɛnyɛ adwensakra nti mmom yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛmmoa yɛn ho ebi sɛ wotwa ɔkɛkyerɛ ma toto wie a na ɔnwɛ nam biara nti sɛ wobu wo nua na wote faako na wosere sɛ woabu wo nua nti woayɛ yi a yɛn nyinaa no ɛmɔɔma no nkɔsoɔ no ɛka akyiri nkakra mɛka ne sɛ mom yɛn nyinaa yɛmmoa ɛnɛ gɔsofoɔ deɛ da aba ɛna yɛka mom yɛhwɛ sɛ deɛ gɔsofoɔ yɛyɛ no mo obi nsusu nyɛ bi na yɛbɛsesa sɛ suban no firi gɔsofoɔ nso yɛsrɛ mo seesei ayie bɛba nti nhyehyɛeɛ da koraa na makukuru kaaboɔ mu sei na sɛ ayie no ɛbɛyɛ ne yaba na sɛ ayie no nso so gɔɔ so hene dampam na obiara ni ase a ɛyɛ nimgu aseɛ nti bia na ɛbɛfiri wo ɛne me ɛna ma nipa nkɔ kakra tutu akra bɛbɛma ɛyi na nana awie yɛda ase akɔpɔ nhyira wo paa ɔhene ba Kofi Adu sɛe ɛyɛ sɛmfi adwumasa kyidɔm ɛna mɛdɔfo yɛtu nkratew yɛba abɛsɔre so nyɛ bɔdwumadi nyinaa tɔfo yɛba sisia enti yɛfɛ nana kwam badu aborɔfo no baa no mu nka badu ɔmo si beedu ɛna kaa hɔ saa mmerɛ nana yɛnya mba wiase yɛn nanom ɛbɛhyia no ɔho saa na ɔmo ka sɛ nana kwam beedu dipa nana kwam badu so mpahene ɔno so wɔ ha nana kwame buwadu nyambɛkyerɛ gɔɔso nyambɛkyerɛ di kuro ɔno ɛno no nana kwame frempɔn ɔno nso ɛwɔ ha twafoɔ hene na ɛntwi bɛɛma mmea mede hyɛ ɔno nso ɛwɔ ha nkɔsɔɔ hene nana yaw badu ɔhene nua nana kisi ɔno nso wɔ ha aduatwafoɔ hene yewura sante hene ana mo hunu wɔ ne so no wanya ba bedro wura no ana yaba yema na kwaba no dia sante ma ye ne dia wa baba bedwa wa beturu Adwumasa TV Facebook Twitter Instagram subscribe Dwumadie na share Dwumadie no professor wa heleba wa ti ejei ɔhene wɔ payment yɛsɛ na metɔma ɔdaa yɛwura semrei nana edu jamfi ɛsan sɛ santehene ne ba ne ho hia no wɔhene ba wɔwɔ hene boakye agye yi
One year nana, Saria Mankwa, a year nana, Pagu Amankwasa, Quadia, Saria Hene, and Abba, Abbe Piemu, Ewa, and Massa, yes, so more. Wahineba, Wahineba, TJ, Santa Hineban, Wihiano, and Pray Yura, or 2-4, and a moon or Casamfonino Sono. Pray Yura, Santa Hine, and a moon or Fonino Sono. Wanyaba Bedro, Rora no, and a Yaba Yamana Quabano, Dia Santa Maya, Dia, Wababa Beja. Wabeturu, Atumasa TV, Facebook, Twitter, Instagram. Subscribe to Jumadi and Sage Madiano. Professor, Wahileba, Wati Ajay. Or you want women, the son of the Tomo Semre Nana to Jemfi. Esan Sante Sabrono Mahine Abemanira Aquaba Ewa Amani Ane Amamre Ekwan so Baye said you were Pahan and Sumano Actually we go our walk at the Sabrono Mahine Abemanira Aquaba Ewa Amani Ane Amamre Ekwan so Baye said you were Pahan and Sumano Actually we go our walk at the Sabrono Mahine Abemanira Aquaba Ewa Amani Ane Amamre Ekwan so Baye said you were Pahan and Sumano Actually we go our walk at the Sabrono Mahine Abemanira Aquaba Ewa Amani Ane Amamre Ekwan so Baye said you were Pahan and Sumano